emoja pade no edie bai na asie no so aba pa osima edu emienu ewo Sompa 93.1 Oforisuo bosome no bronya bosome atoso enan no ne da atoso aduenu enkron ene 29th April 2024 basa yadom okutwa nso ne nanka nso ono ene boss adai Timo Deyi nusum sa Prince MS seek the kingdom of God first and nothing shall be added unto you yehwehwe awurade ene ne trene kane na diaka biada wo se ode beka ye ho de ben wode eka ho ene anwumrei ni nyina ne so obebo abrabo trene na nyoma akonkai ede amao kama okoduma samo wiwe fidie na matro mo bidie kopa bibidie Asem Mpe Nipa emirikisi ayetumi no eno ene yefra no samapo yedi so ena ye jane so enya asam ketwa wodwumadie we so ena obeto omuna samwa ka the nations uncle of Olumba obetene ka wodwumadie we so ohene yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia wagina adwa sabre kokosachi one kwantabisa omo any producers a ye ne omo edi dwuma e wodwumadie we so na kwantabisa ono na edi bonkumhene na wochichi fidie no fruma ede emame enne anwumrei na wokọ MC ahọ a Kevin Oyata wone na ata no wo mo sese sankrofo no omka so mu di boni a unse dan differentiate o wo mo da ata Kevin obo adwuma sa na safo kantanka sempremu bema go so ni de hye no omunyina eka ho na nya nwumire omoba Asem Mpe Nipa chidom na ne social media handles Facebook and YouTube no and Twitter no nyina da ye ne nam so a na azuka ono so ewo MC aho na ukọ Sompa TV ho so a ekoba jese sempremu bema one David omadawroma na Sompa TV no yedi atwagu ewo so kofro bofumpa bema asuketua mi yipabre na Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo bi nam tedwam na mri Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so na sodo driver touchline ko a na menenama meko ede akonanim na bre ni yafa bre eni yafa omra samwa bibia boko de Oforisuo be ma bibia boko na ene Jose makacho se jwada no ya na ene edin no ense munyusa na bende na wo kan bibi se Kevin also me entafo mo se na wadi bonere wo yo ba na friend entafo mo se pa hwenie adentia hwenie pa wan wo mbagura topre abia wo bibi betumi asi ombagura wo de mo anka se no oti minim se bi kura na bia happen mo da almost said do enti wo yo ba bia na friend entafo na entafo me ma no mo se pa hwenie pa wo mbagura topre Oforisuo dem dija amavo Kevin wana bebie wana me kasa wana bebie so betrote me ana cheso no Kevin na bebie no be hwemani tuo ni me asema me kan to na me twa Oforisuo de enko bebie ono bebie no be hwemani ko de enko ani aro tia bibia aboko Oforisuo radia do yehu Kevin ami hu no na ase omna samu asem na wo kana ene wo kakra so no nyandru bebie omna samu ade ne nam nti ase ene sana minim okay aha so ya me banti nti Oforisuo be ma banyam ne damo bia na bibi so koso a enya ade a me hu ni nyina nti yaba etiefo nyina ya chia wo ne momadwo eda wo no mase nim sadodo na adom yen e wo Facebook no so YouTube TikTok Twitter Instagram and link in no so na wa won ko ho no so no an se search engine ho no wa bo Sompa TV ana se Sompa FM e de asha wo no wanya dwumade mu chefa na timi aboa ama abrabo no bibia timi akoye afutu sem no na adehye ehwe ne mu se wo de bebre nto Oforisuo bebe na dem afo nyina so mo chia ne mano ne dem obi betwe me ko ho abra wa bi nti omus dem na ha fiema yo dem o dem de wo ko tachima kwanso do na wa branch ko yo okay the nations are bibia boko de awari aya de Oforisuo ade ya chine ehu ade chine foforo sa nhane animonyam anokwasem brother nti asiaso we kan nkofo aka bo won ade da ya ban ya sabia na no hye but awurade ya twitwaje ya ne da so na mubia wayebi ye betrans se ya nam sinyame ayebi nti ye na futusem ne de amo man na animonyam aka twedi ampo just as me kan twa say ya fa just be just the person okay yanko akoyanim ya futusem no ayetietia enne sabo kokoko no odofo me ka kire wo se
Sena wiase a wo ba nipa beka ho asem. Utwumu ene betene eyepe nipa ye beka ho asem. Na wona wo kan wono na enye wanda agye o. So woka papa afa ho, so woka boni afa ho. Eye den anu a ye beka ho asem. Na fa se otrim se enipa mama ene po edoda bi a ye kan ho asem. Enu nti ekokoba no saa na se nipa ye na adwene se wode na no ebesi wo so na waka ho asem agu ho fi. Waka ho asem agu animu ase. Me ka cho na anwumre se eni nipa no achi enku ho. Enipa anu achi enku ho wa bra wo ka ho asem. Ma me papa eduru ba bi a sede nipa esi eka nipa ho asem no eduru ba bi a ya na avreho. Sede nipa enya obi a otimi eyinisi wo ehoro no ekire wo manfo no. Me ho asem de ka obeka o. Na ka asem a me ka kire o se kaka de maye. Ho asem no de wo beka. Na ka wo ka de maye pa de a se ya bone se ya papa no ka mefa no sa efrise mia na me yeye. Eno ti me ka cho na nwumre se kokoba ne se obi ka ho asem agu ho fi. Obi ka ho asem ase wadwuma. Obi ka ho asem ase wawade. Empo adie bi a wo hwehwe afri group otwadi ampo ho na won san kankan ye na amanfo bi di kai wanu no me ka cho se eni nipa anu achi emfa nku ho. Oba bi kwa wade se ye obenya yafunu awoba no enyame asem. Mantamu a wote no adwuma wowo mu no ne senom ekwanya wo mode wo ba no efa so no. Minwa ba ma se kokoba no se yafunu no entimi emfa ba emaya na wo manfo atse wo mu ano se twiapia e wo mantam ho se wo twawo se nye de hiani ene afa bibra ena nwumre eya de otia eya ensumakonim me ma me ne kaye nanso me ka tro se enini pa no achi enku ho unim eda wankasa wo tobo na de atwa esu afrawo ne mpafe ebesi ewo wabrabom eno ti ekokoba ne se yafunu no emfa eba emai na omanfo bi eka ho asem omanfo bi edi watem omanfo bi etwetwew omanfo bi ede omo se tene wo so wo bronu ho omanfo bi de omo se tene so wo abusuam ho a me ka cho se eni omo achi na nyame do de beba. Orofo se ka wo betie de me kan no wa ni nipa no achi anku ho de a eduru ba bi awade na wo wade no wo mo anka so omo ka ho asem eyo omo yapa. Ayadaya na mudi ye na wukura dwuma se ye no ama na mo se na mo adi ama manfo bi edi mo ho few eni nipa no achi enku ho. Orofo duru ba bi no na adwuma no na ye o na wonsam ye na wonsam ewo bi o eduru ba bi de na wankasa opena na wutodie nanso anyoma gye form kakra no eduru ba bi a wo fa telephone efra wo na wo mo twetwe wo no worofo me ka cho say man shall fall 7 times that shall rise eno tie kokoba ne sa enini pa no achi emfa nku ho ede be pa na abawa brabo mu amanfo bi eka ho asem etwetwe wo ede be na sipa no a empokura amanfo bi ede wo si wo na wo ogro ho atopre. Me ka cho se kokoba ne se wote so obi ka ho asem mu a ekokoba ne se obi egu ho fia ekokoba se obi etwetwew se nyoma bi enkoye nyoma bi agiagu eno nti no odi ho fewa enanwumire mafutu sem ne se enka wano aduru enye wo ho bone na enchin ano a edi nkyene
edi mako no sen na wo beka ho asem se ye papa se enye papa no eno nti na me hye wonkran na anwumra tuufo se eni nipa no achi emfa nku ho na kia ne ke no nsia bompiri no kropo twedi ampa wo bo no nsia no pa no na enuru na anwumra no na kropo twedi ampa no akasa aye ho nsankyerene orofo me ka kire wo se dwanya ntu yi ase na ye beto nwoma eno titobu ase wa brabom na nipa betimi aka ho asem na emmom se wa ani wo mo anu achi na wa anya ho bone a kropo twedi ampon obeyi wa frimfusurum na wode wasi mapoma so eno ti ni nipa anu achi emfa anya ho bone eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo omna samwa Oforisuo ya dase enche tifo ene ahwefo enejo o ma hwe so atwen amayako ene Asem Aboagye na se Nyankopon ene ede asa akwasa Aboagye dipanya nyensa na me fa minwa lumba na waka sembe se san ne ade Oforisuo na minwa bi na san bi atono na no odin pa se ne ka timako wia bia ba manfo no msana akum bema ono akora sebe owo suapon na akum na fa ka so prepare ya bro no so simpos sport bo na kan ku ramenem nti anya sem ketwa na nipa no so kwa na asem na atono no na ire so kwa wuja na enkola nche nti ano odin Oforisuo nti ya na edu mebisi ya na ye be sese wo mo asebe menim de ye be tufo se kaka na kana no se dan wo drive wa no are very careful nti asema down nti Nyankopon woni nipa bebre edeniye na woni enso edeniye Oforisuo atwetwe asem na working wo betra kumase atra santimem atra Ghana mem sa twetwe koso na menim dai to betwa na me tu nipa bifo Oforisuo na obi a wuti bia no me pese me kache nipa dasani ene hye ho a ene ese no ka ewo ho a ene ese no ka obi a wo hwe me obi a wutie me ene me kasa futu se mu a kire wo se ebra na wo ho ene 7 preduasa wo yire ese no ka ene wo ho ana oba mpoko tuatua so ena ukunu ese no ka edu mebi ho no Oforisuo hwe no mabi se ya be ma betimi no oba friend na kodu memre bi na che awarija ye ba na sebe be ma tete na oba tete na dan na twetwe Ghana wa hapa du mebi ho ma se wadafo ane ne nam ebo ho a na hu namfofo a sebe omo ka ba ho at the moment Oforisuo oba kofam no sa namfosam na ananamfa no mugu hu nya te sebe o hwe akikire gu na ntati aba sa namfo ni nyina omo aso na begina ba bia de sew ya hu bi pen ye gusu hu che kuma si fremu atratra ya bro no so ya fiem Oforisuo nsu ni nyina achi no etufo atwetwe ya ena asema make obi timi pie Oforisuo se obekọ fie kura no den woni ka o nenso ya twa no mama no e wo fie ho ya man times e wo bro no so nenso nipa na nkonye nipa boni ni o sankrofo no mo na ye saade ni tia wo no wo mo na edu mre bi na ye da wo bua wo mo na minimo Oforisuo se nipa pa wati wiase odwini nipa ho okofo ma no anamfo ese no yo nipa bi wo wiase e ka ne nko na sebe ade ekuta akwa na hwerew nenso sa nipa no na ekọ ne wo ba ade ye wo wiase Oforisuo se nipa odasani wa wunua pa sebe wasoma osoro wo yi wase atwede owia no se gya form so se pe ba bi so emi matwede ye basre eno ma we kwaso na woni pa so a wote sa no ene me ka cho se sesa onsa na wodi huru obi no ana wo ka obi ho asem no de aka ne so buza se na wo ni mo de na wo je basre ye fesi sa trouble no pa obi timi ba office ya ne ni suo osifia metimi hu ne ma ye nipa nanso me kwatam de ani gye o na me ne o me de kwotena ye me nya bone nanso da to mi din ya twa no mama me fitin ya pe e ka me ho asem efia wo kwotena mu o Oforisuo wo ni obi ani asem wo kotua wo dan ka obi so tua ne dan ka nanso Oforisuo yi ya ma ho nyo atwetwe ni asrasre
ena kwa kodu asori dem nyina nanka wo de nka wo mfa ho unyame nanka wo som no na su nipa da sani Oforisuo nipa a omo bokro no e de ahomte ye no ma e fa fra twetwe wan hwe ya obetra hye because pressure ena ma de ko wura kusigbom duma bi won ma ye hu nipa bi wakwati bia bi mu a wo bekom o kana sam kire wo a nanka wonte saa o nanka wonye o nanso otofom no wo mu a wobua wo mu no omo nso ntima amwa no akoye huro akoye atwetwe akoye nsem keka awade ne wote ho no na yesu obi aso e wabusua nim ampa wa mati mode me maami bani me maami nwa bani me kwa awade me kru no osika woboa me dibi behwe fie nanso ne obi gyanche e bojam se me kru nya me ampa me kru gya me no sa nipa ya so na te baabi esre me okay yebesre panifo se sebe tintin nyini ya ana unsa kwatia e kan sa mu amote sa no yebese nipa bi ebo nipa bi bawiase so ndo me ya twetwe o me sese wote sa wiri bi tisa okru bi tisa ka kire no na won sesa okay na emwa Oforisuo emwa eya eti afutu sema eni tu nipa no do wa so minim se enne obesesa Oforisuo medase okay amerwatia Oforisuo be ma medase na mechia yetiefo nyina biem na wiase we no obi a waba sa awia wo yase ne ya na wa hu se ewiase no ye ba beko ye ya manu wa ahogono so ena biem nso no ya na edom ani sade wo so takrache obeka sana meti we bia minika premini dama bia edame ho mini ajapade bia na nke nipa bi aba be time ya na se watu wani de simi so nanso no enipa nkasa ne yennim de ye wo na se de wo ye mu de Nyankopon de adua ye mu nti no eya na ye value ye ho eno nti so obi tu na ni si ye so a ya na ye transe business na ohene irometi akrampo no e de ba de me amini dan me amini ajapade bi me nkasa nso amini sika bia wo mo de na wo me hu nti na obi etu na ni de asimi so a e bia okeka me ho nsem a wo pesa wo sai mabrabo sa de Nyankopon de ama wo no senka wo nya eniwa e de huhuhu mu de a ngada bianka be pagya wonsa no ama eyi Awurade praise the Lord eya na huhumu no obi wo ho hu senia eniema esi ekro wabrabom anasa sede ne pa bia Nyankopon wahyehye ede ama wo anasa mpo wo destiny wo daache sede eniema besi afa no eya na obi wo ho hu nti bo ho ne yeto ye ni ede esi wo so sede wontimi wo no no so etwa de ama contract or the ama contract na bia ba bia kwakwa han dan adwuma obekwa akosua busa wo kwakwa ye adwuma office bi ana se bia ba bia wo ton ade wo dwom kola no wo hu sa afa na nipa kro na odo so ene ne wo ani kro no waje ho contract afa ni ye ko e de tiawe wo badwene ho awo nti ase da bia ya na me se efficiency so se de wo si tu ye fo na ne ne honam ne moja e na enya ye ne wie motufo ahobone ni ade nti no sa wote wa da bia me se ma empaibo nye waduane fa ahoto Nyankopon na ba bia ogide wo no fa ahoto so ye na wo se wan kasa ne pa bi wo mu etinya ade ababu ho abomfia domo a enne wonum nyina sori de atia wo no e bia wo hu ade kodie ntia na so ye ka chaw se nsuro emfa ho ne se de asoche no esibo benkum esibo nifa ne fa omu na ekasa niema nye yi a Nyankopon won ka bi se wonu mu na se enne ade na wo hwehwe no won sanka na won sanka dan so a Nyankopon won ka bi ma wonu mu nsrew ma wonu mu twetwew na so wo de hunu se enne pa bi eda wanim na twetwe na tie no hu se wa twetwe brem na ye won so hwe brem wo ba firi mu afi na wo firi mu fi nso a wo de ene monyam oba na wonu mankasa na wonu twetwe wo no o ma ba ba ya dance 40 se Samaria ni ba na ohun Yesu Kristo a jase wo ka na hinta se mo de ono akasa kobo ne ho da ro de che na ko mu ni twaka bia enso ono akasa ebre ne so ye no won ma no mutai Yesu Kristo ene ne femfo no ono ankasa ne kodi ne ho adanse ene kire ye ntia na ye kasa kire badwen ba se enfa woni se de ne masi kwa chiacho de ma wo e wa mpatamfo adwumamfo bi wo ho obetu na ne asi so saa enso wo hu de wo oje de afiri wo ho wo hu ba ne kora wo de aye no me ka cho se emu abam mu ba bi a wo ti a wo to ne ma ye ye oprindu besrawo wa hwe ye ye oprindu bia ati ne kora ye hyeda nto ade
eti baby abekọ kakra bi na bia ho na nipa krampo e ba be fom beto wade enti no wo dia ne se wo be si nkete no akasa ampa de esie bia no eto betwa nothing is permanent no matter what you're going through no bibia ni ho a ne awie bibia ni ho a e betena ho akwa awie ye dansesaye e be ba wo sesaye brem no so no e be ye ni monyam hye de amofo so be ma me fema no ensi ase no medase okay enini pa no chi enku wo ho de ne chi sanka Ofosu radin chiro nipa bia wotie na onye obi akase anokwasem da wodi bi ba na nenso wodi bi aba na etena sesa echia mpanimfo bia de bia da mutie senior contractor Kofi Job oni Mr. Yeboa hano mo fidie da sans na me ma me na ita hotel so etie nyame nhia na wonhia dum bishop read condos man ne ba kwamna afemia madie ni na cheda the new force ana kwa mbedi ako ya radi nyankopon ase so am se chairman no ma Jeffrey so mama me post for Sompa that me be no so so na no ne yakọ asante ready na me ne mam kodi animu me yakọ work and every promo beti ase bi be fine endi obuzu ofutu semina ene nkomo bi atete se enti sa word no won potoka sem se your laughters will connect you to your destiny helpers. Ntini wase wo sere wonne no ma bonto yam wona ho bebekọ akwasere wo buafu anim ama na busasa hwan nipa na wo kana asem no ene wo pebere wo nanso abrabo na yam se mfa man frɛ ne mame ebi asiu ebi atu obi na huna brantie bi a wanya sika wa abrabom na na damfo a wone ne nam pa adamfo ne pe 500 million pe dia ye adwuma obenya ama na aboro da biara do to ma adamfo ne di won fa sika ne ma no not know we say opeso one ne ka bum tu kwa akoto abrabo no so wa abrochire ena obi so anya connection wo baabi oso ne sika nyina business bi o de mani pa cross on pepe dan on bedam wo ho nyina o de ye one na adamfo no ti da biara do so ya no ma adamfo no ne odi bedi mama ne odi beto no ho kakara odi betuta ne ho ba sika botne de on fa ma ne so on fa nkoye adwuma connection man so sika ma se wo bu papa yi papa sika nyina ahye wa bazelo adamfo ne so wo sire ne sika wa ama no nko ade ne wo ye bia no onim wo ye kohwini onse ne wa bofom se etu nye sika dia no nko na etimi to me di ye wo sira adamfo yi wo onim se kokom se na adamfo ne prepare ne na koto abrabo so wa abrochire wo sira adamfo ne twetwe ne sa akwane ne nkawi ase we no no a wo sira adamfo yi onso pa adwuma no chi ya no konya panyini bi ka no wo twie na panyin so atena bocha pone bra ni business owo wa bochi wa wo baba ba akopɛ obeduru Ghana opedrago obetwi no obi connect ne wo sere ne yonku yi ede ne ma no avu onya panyin twi ni ze TV 18 o bad debi no unse na damfo onya ska ma na hye gina kwan ho na o sere ne boss no boss we dey 1 minute o dana ni kwaso ya wonzo nam kwa me na TV 18 mu no odi na temse yawo na boss ne tianse mo onya sa onim ba bi ofire na waduru ba bi a waduru owo ne grass ana osiko o abrante dia na wo hawa ka akore bo so abanya woni pa twetwe o kire nsemu kaka na o se tena kan mi nkofie papa di abrante ekoduru fie a se wo ne baba akoro pa askafo ma opie bi one no okọ ne no di akoro ani ntimi ni obi mpo nse ne pe okohunu akoa ya ne na appearance ne form na achi ni ka kire ne papa sa abrante we de bi mani mfirifie anko ndi mpacho ni nim komo ma me no na me pese me ware no papa no so ni timu ponti odi abrante ni wura fi go na abrante na ho ye ne fe afro che ne tena ase me ba kura ni me nyima bu abrochi ni Ghana beso na aware me ba ne mame na wa bra bodane akoyi bo cross papa ya kon mabum owie ya se papa ni nyuma nyina ne baba na heso aferi o kan che ni kun ya wanya ne se me papa driver no ko mpe dressing ka me fere so ne papa na ye nyina dia na ye nyane de aferi ni awo siri obi no akwakoyi obi ase emum driver destiny na kwahye ne nsem obetime choose se ne yenyi wadi obetime choose se mpe bed from fa wonhye enne no adamfo atofo nya se ho ha na obeka timi ka cho se wo sra ye atwa so na wonim ne yakina bewo abrabom obi ennim ne wiase timi ye nyame obo ne wiase timi de sima pe dane nipa abrabo di se na wadi kan 2 years na we wachina onua ne da so wo ha emme no nyo so ye kwase ampafo na bia ne nhira breba ebe ye fa chen ho obi adikan pa ye adwuma titire bi etua ne ka ye dakam se adwuma ni nyina ne da akye wie beba be wie ne adada wonya adwuma nyeye no wona beba be yesi wo nti se wo sene ne na no ya hweyie se dia ne dia ye obetima sere ameka akye nipa ye sere ne se de ofutuo kan menni wo wuda ne nipa na wo sere no na be sa akodi wo nkomo se ne dia ayeyie
Nia no de subira na no. Ese moja tu ni mfinhia bebre ntine ho bon. Ebra wo hia Kristo no sole se me koso papa na tade mu no. Edom edi na chi twetwe no obe ho bon na wo kwan wo pede ai. Mo woni mfiri amo ni Yesu achi. Oso atade ni ma ne ho fi yesa Adam na aka se oba ne ho aye ne dene. Tomo ano mo pamono no. Wo asa kodi adanse. Edia wa bra bomu no dane se boa ubenya atamfu ubenya omo mbeserew ubenya omo mbetwetwe wo ba ma bonto yam edi enti no wosere wo se wuntimi nwoyi sere wo wurade no ma wo ba ono abesa akoga se wa wo ntaafu o konkonse ni kuro no ni wosere wo no obesa anya adwuma foforo aya adwuma no de ode kwa ko promotu Joseph ni anam se aboa bi achenawe yakotwa ntro kase ato no so yatwetwe Joseph se de yepe marade a akono ne se Joseph se akoye yie no onuanom kro no ana sa be ka che na gya se ye nuan se de awrade ahia no ye prime minister nti o se bra ne bepe bibidi enso bi na bi atwa mo ne ko ka sa aboa bi achenawe etini a woto ne no be promote uchina gya no mo nkonko nanim no anhwe ye obekosa ade wa babel linkini pa bi obeboa wa abrabom adwuma akwa no konkwensa nkwa no dito so onya hwe konkwensa nkwa wose wo fa akirani no ye ko Osei Nipa sa jano mo nkonko nanim onu abese dia dansi wande obekaza ko ye nipa se chesade bia be ni bia ne bumfu onu ano wo se on obesa abesi ebedi sa nkomo ofozu ofutu se ma dia banne no ano hye na ano odene ejina so aka cho dasani bia wotie ne se abrabom kura wanya Oseifo a wo mpagya ma ndi Yesu Kristo ba before so obeye kase nyina ye di kan de ne Seifo ye Satan di kan emo obese awurade asenke na hini ye ntre ba otimi gina ye no ene Satan kura timi se di Kristo ho adanse okodi ogbanim de ye no kae awurade onyini ni ano wo se na fedo wo se me kwan na me mfa amane ne ahokire nto akwa eji na abehunu se papa wa ya amane nti no odo afedo asaba ye nsohwefo de ma Kristo ahunu nkofo edo no edine ene nipa kroze ofosuo enkoyie abrabo na sei ofiri ye adwuma nyane onika prefie kro ntimi nsibi mo nkanko da kro mbeka sa akwa ni fie no bia no no e wo mampon ho no ano hye ni fie no afa de ho mampon wona timasi abrosan yesi bipo ne so na wo foro na wo kosoro atimi se wo ba bi paki elukota nyina akomanzanfo na be kwa akoka mo nkan ne mo kane emu ya bamu nya no ntini yakono maduro nimse ne wo tie so nya wure ntini bebu abamu wati bebire nya no na emu akono maduro ma abonto ye mechina ndi gronti omo se na urade beye na omo asa akopumutu adwuma ne nkoye adwuma kase ye beba aka ho pay no so ya sa ma per diem watade abehye nyina etua ho ka na omo akokaza akwa ne se onye yize wo adwuma wo na tade ni na duane ya wodi kura no etua ho ka de ma no awrade nhia na otie ye omfa mo ne ntoma no na da achi bi obeka ise Sompa Asem Mpe Nipa ema mafutu tiawa okay enuti na meka che odede bi se eni nipa no achinku na shebre sesanfo no de otumi ema no nsia bompiri no de otimi eyi nipa firi mfutrom disini mapom maso no obesesa amwatamfo ehunyankopon animunyam 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 0548 na 31 hello unya muya unimdi ubenya nti enko enko na odu okay yi okay ayere ahidi ayere lele ejatiato ijade oba eurama wo afrancho sabi wo sresre alele no Tiano papa waje tensi ni ko fo ya da no nyento asem kra oba oba sorry den Nigeria ni be contract papa kuchina ndogo na mbato po ji sa fantasy san ho ya de woteme sa bogum si bonkum hene no ka o se wa shisha ti so ba ta wa foforo ho se de ye na so no na nentu ono ma bemban kwapa no awon mo no do so ifi ade nyame adom sato bi so oba nyame ya de kokofu ofa uni bomo picture ni Matova oba no kwase mse ofa mo ya so no paso ji ya uta wo na mafutu anu ohunre mba bo mo samwani bishop on ade touch wo no se ene uwu ya unu je benya
so the kuta bia no so to wa so be bia bo o da ziti no okay hello papa Oforisuo barema tumurosie ahonfe barema na niaba tuse kosia ke adu gas oven papa enipa ira ye modia o Enipa you don't go and play the tree. You don't go and play the tree. Yeah, Enipa ira your body. You are from Nasamwa Nyankwada. Ohene yere the pacho Nyankwada. Nia me ofandumba Nyankwada. Also, I would hear Nyankwada. Amen. Now, beginning, I'm going to for be one. Now, for be pa. The higher crop. Almost said do. I am almost sure that for the dear. The higher crop. Papa, where there was a concrete and gas oven. I think for no Omaka and Dada Obini and Papa. I see. Number player first way. Yeah. I didn't do any dear Obako, Nancy, and was so. Yan was so. Wherefore, didn't ground in Fabak upon court and so. In Tedu, in bed the yard began to be a camera at the Amanamba. After blaming TK, what you say, I will be ready. No, K, do gas oven. Hello. Udin baby free. What is the name of Sister Ama, wana roma yentio. You need I'm okay. If you are my hand, I can say, I can tell them you bye bye. Amen. Hello. Bye bye. Hello. Hello. Yaka chemo say TV set no volume no. Mo ma ne kɔ fam na yini komo emfa phone so wadawroma. Hello. Osei. Yeah. Hello. What a menka. Hello. Betonka. Baby afrefre udin. Rewe so go kameko. Video. Yeah. Medicine. Kama pa. The program and the ambassador. That's I did the question. I was saying the trust in the it was did last forever. It was a sign and one. What may bring was it? You didn't clear any phantom. When you had here a bit too busy to be the castle you should be. Because so the put on this kind of was a minimum. Or dear be a dachi. Yamin to be a dachi. And the women are saying, sure. No sure what was some of the other. Amen. Amen. Hello. Hello, but good evening. My dear, so Katachi, baby, I'm free udin. But a friend of you, I think the boy could reply last. Gentile. Pastor, the former pastor, Yametiase. Mama, the ratchet, papa. Because of the boom, Mama, be the best two of the boom. But Mama, no move a baby. But I am no cut and come from a to be attended by her. But on Quania, when that's not what to be able to hear, I can you mean the teacher now? Man, or take up the teacher, but nothing of the boom. I'm a rat skin, papa. Amen. Hello. Hello. Udin, baby, I'm free. Mame kwadu kasa free he. Kasa free. Yentio. Why? Mame entie TV no nyesa no a ebesa feed ni beba ha ne dan ho kakra wa homa no munye yentio. Ya so yo. Bo program mo yer. Na ne so pa. Amo go na tie bi.
Hello. Let me show put it some out there, man. Let me show over the put it man, just him. Okay. Oforiso, let me show. Amen. I branch be up on a branch be up on umbrella door, one. Okay, some 10 $10 10 a day at town. Oforiso, I am a group idea. I can't for a woman of my way, Bravo. Auntie Serena, you need a little push from your enemies. Serena, Serena, one of my own Auntie Sabaya, the new guy. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with Dean. Your friend, I bet you that. No chicken. I know Asem Edimo do. Like a free cookie. Fingerasi. Okay. The chair one of Daddy Lumba. Okay. When I make Oshamu, and with my family. Now, the American say the Dipiamos and Mamma can add a new two. The Bayans of Fubian and a bit more simple. There was some share dear of a lumber kind crowd here. And you question me, maybe, and so ma do a bemo. So, the amount of the courage, one thing about our book William, the sandwich. When I make Oshama, but Mama didn't be ambassador. Amen. Come. Okay. Okay, you're for your last caller. Hello. Hello. Baby, I'm free. Hello, good evening. My Joe, mommy. Now what to say? Come on, pa. Oh, and you made a new stomach. Nothing yet, Joe. Yeah, mom, why? You're for back, you're from Trapo, and for back, from Trapo. Hello. Hello, good evening. My Joe, so mammy, baby, I'm free with Dean. If I can be first example. Mammy, you. Oh, we are the never said you have come, Papa, fancy. Okay. I'll come all the way I'm prayer. Also now, but I am here some but no, I'm no, it has not a new compact. Some man told me. We have told me because they do that time the way I make it. Or that time, they be a mixture of a foot of the Banana. Yami Sham, associate of a Duaco and Shamuna. No key. Nekwa yebeda se. Anoti hani adu ofranu enyina ebesi na ye ka kire wo dede bi se sabia ku sabia nyado sede nyankopon esi ebo ne ma no. God created every mankind for a purpose. And until no said the Yakopon si bo wono, sa wo bre no enyanso ya wodofo. Kan de o manfo be kan wase mo fashion trim sa, o betumi aka papa na bone no no edoso, se sayo no ba na wote ho asem a, eno na meka kire na enwumre se enko kan wano aduro, na se wan kan wano aduro, na se wo konkoden ekọ wanimu a, kropo twedi ampo be yiwa frifutrum, no do be sima poma so. Wona wo hu esere wono, ebeduru baabi no. Be hono na waye defo eno nti ena anwumire ma futusem a me de bra no se enka wano aduro wa bra wo manfo atwetwe o ka ho asem aha ene sompa Asem Mpe Nipa no ye yo tetatu ene bafo ye babbo ye ntaba mu na ye bomu a ye nam soro ye sai ena fom enya asem ketu akura we ne dia santiman ya tum de Ghana man agya tum sompa Asem Mpe Nipa no ye ni a chenche ko de wu a ya de atumpan ena kire ye kasa ase no enne wantie dwumadi we bia wa ha ho ye obi ka kire asanteman ye obi kire asanteman enya asem keto akora panipa memo akwa aba eja bibia bokode brani mu kakra enne ye kone ntentempa asem na no den papa ya fra wo say but your friend Francis Akure free he me free Peki Volta region. Wakosam ne san ya wodi abeda sompa Asem Mpe Nipa say yenko omoa
Pacho me papa odimi ba wiase. Fan say ye ba Kumasi hana ye ba ye bo Kumasi bo ho. Ema yeti hono na yeti. Na me free mu. Ti me free mu no. Me papa be wale oba foforo. Fan say me maami. Awde ne ba nti oba ne man sisa e bibre e ba e. Ema papa ne yale mba yale nyina be wu e be free mu. Say papa ne me ka say ye free mu. Me so free mu no ase de nema o say anka misumenya bi no me sanka hwe me ma ka say mpapa se ka bi nka entu eho anamo me so me ka say busuafo nka ho no ase emo yasa kakra ti mama ndi na chi na edan susu no a wo ye japade edan a wo ye susu no me nya bi me ba ma me so mo ko ho meeting esa ha me nti me hwe mo program no TV so no mo say mo betumi aboa me ena ma me de ma asem ebedwa mo say onka mo ndu hu ndwuma ma me enti na ma me ba e na chese o papa owo ankasa ena sabri ajapade wa ma obi bacho enti sesia no ajapade no hwan na agya boso anasa akodi ho asem a woso wanya bie bacho mpapa wo busuafo nti me frɛ wo mo mpapa enuamo frɛ wo mo sɛ de na mo ya fa wo mo sɛ me maame ɔtase no wan fa bibia ma nti mo ntumi nye ho hwee nti na sɛ me maame na bibia e de wo ne ho nti na me be face me maame so me ba o so mo ko ho meeting mo dwune ho ama me nti hwee 2 years so na akoi ti na me na ma enam so a me de brɛ mu sɛ mo hwɛ mu ma me enti so far no de Edia bay ene diai ene se ye japade a e wo se wo saka bi na wo saka wo de wasem mabeda yi papa mbacho wadaroma edan no me edan no de papa de ntina ma edan no me kasam bi de se me no kasa yesi me da bontene me no kasa yi edan so wo ho me fada ye ho so na meti so ye nyina ye boy bra de wo ho nti edan no me nya bi anka bebe metimi bi meti kaka betu kaka no na hia mesisi a me no kasa na wo se papa se kabi misumi din wom me din nim dia anka different me din wom na ma me pese me sabeka sasika no ne edan no bi eno ntina me ye odaroma ana mdi kabusa se so far no maami oti hoi ono na wagye nyoma na boso ana mpacho na bibia ono odaroma oso wo mawo na me ka se me kone ho oso mo ko ho meeting no so ache almost e ko say 2 years in ekui papa ne tiase nyina na me ko papa na ngasa en so na yasi me ko papa no ho se oye papa na yesu ye de agade enti no me ko so na maame no so wo hobi onu me ko so ne papa na ti enti me ko no wo hobi na me di tu o manim se dan no ko so ma che na asase no bi wo ho ene sa de enti na nkasase no onfa maame na me so mi fan start project kakra ena o ka sa de nkasase na me mfa ata na abo so anwia wo ho anwia blocks susu wo so ena o sa de nka menye ska me nto cement ne ho ne ma kakra na me start kakra enti me miti mene na se sofo bi mo ye structure bi wo so I said mo bo apata wo so enti me bi sem papa wo so onton ma o ata na covid-19 enti na mo ya sorry no school bi mu government school no mo sa de sorry bi an free ho nti omu yi by fie ena mpapa da say anko de home ma for temporary no ma bo apata ayen for temporary nti omu free ho na say me ma be fe ma dey in charge ba me ho an sa da na da ne dan ene ma nti ase anya adwuma edan ama anya bi asase so a me so min san ka bi na say me na musa ene ma ha me enti o papa bo akire asase ne ma wo se ka unya sika to cement efrise blocks ne anwea ne ade wo ho na ka so bebo sesen wo ho mpacho an wo kan ho na wo ho a wo betumi aburi din amana di mu adanse mpacho na misim maami adanse na wo ho mpacho an obapa memo akwa aba ja maami bibia boko de so adumo bibia boko ye fra wo sei pacho femi akosua sewa ampafo firi he pacho femi ampon sita santima ponsuta pacho maame asema brante yi eken uyi ano sei na empo ukunu a woware no so wafirim pacho firim wo ye samanse ewula na pacho wo ye ewul pacho okay na abrante asema wo ken uyi ano sei obapa pacho de okan enokre kakra wo ba nye ni nyina na enokre eti se me bae no na okase me papa wo na eho de enya nokre se ni so akun ena otete ni so anu kun na papa ne tete no ni so a
ena ebe ware ni papa no eye Mr Benjamin na ofiri mu ne so wana be ware nti obe ware no ka from ma nya akola nti omo na mo je akola mteti ni fini nkola bre ba me ba e me nyina te se ma me ne ba na chesa ampa fu metie wiye dia na chesa abrantie yi papa wo boni din e ka asem na enye wono anasene mu ebani papa chodebi panipa papa wo firi mu no eyo papa wadaro ma me de me free mu a me nyini papa no ono ne tete me free mu kola brim nti me de me ntumi hu na me ma me so no a o kasa o ye me so ano so no ono free mu onya accident yi na o free mu nti me so na me so eti me ntumi hu no na papa no so no ono me fa se me birth set me de wo me no me hwe so papa ne din na wo so papa no so me ne din a ne bushia din na ndam din so se ne bibia ma ye no wiase bia papa no din nti me de me papa ene papa mpa kwa ji papa o ka se papa kwa no so ujina mi hu no papa na me de mi bia e wo wiase mi bia na chese unyini yeso onti abakọ sembi a enchese papa no enyo papa me pa cho da bi tu de papa no no me papa ujina ba bia ujina pacha ma me yete o okay papa me de anya no kura na ehia se ne binchire mu kakra mu na me chire mu na akola no me bae no na oni papa netewo papa ni nu free mu no panda ware me yenya na tifie ba ko to ka se metu na frifie wa enya no kure ni papa ne ti ase no e na asem kakra bi si me ba boy ene ono so ne ge no di asem no na boy bi wo area ono se ope me ba pani no ope ne girlfriend no e na ma we me so girlfriend ka kire girl ne se oni ne be ko ho na me ba ni niska o de ma no na obi oni ska so bebo saadi to ne be ko be la so mu kodidwa na so mu ko boy ne ho to mu free boy ne ho na se o ma be fie ene ya kasakasa o mo bae no na kura ni yankopon me ka cho no se Francis ntu eye me be ontu ne girlfriend ne fo na me so me ba pen so nkotu ono so girlfriend ne fo me die me ma me ntimi en ni asem no bi asem me kama we na kina we be kasama kama we asem na ni edi be 1 week ne ma se san ofio mas ne be betumi a onchia me obechia ne papa mas ne so betumi a onchia me na ma ne be tu frifio na chese oba be men obtuwa onchia ba betu se me esan se wakoka ne ge ho asem me kra ohene man kase bia ma obi ade me kan se obi ankotu wo kotu irefo wo kotu girlfriend fo asa me kan ye ni na anka bia ma obi a so be ka me credit a because I mean said here in so shame penimu wo come away a chen be ka se waka bia ma we ntimi gina mo so bia ankotu ne mpnafo me nka bi ma obi a na me de me kansa enti ye wo wa be na wo twe akiri me se na yire no apake ne nemako opake ko na mben so pake di na chi mra na papa ne ti ase eno tu free fio kura enti wo mu bi no ba no ka se o enka obepedan papa ne ka cheze se den no so sane tie de ya enko pe baabi se de o kan no kwese enko pe bi nanka wa single room bi enti me kwa me mo no atwa blog ma me mo no awoto no me twa blog ma me senkam de be yade to bae no baabi a wo chese sofo ne si dan no honya ho no bisae efie ne nchemu se ho kwadu ni ne mane ho na ko bisae so be che wanru na papa de ho ma wo sebeye enti no achi no ensem bebre ko so me bai tuwe me magina fidie we so nkase bi enne na me beka asemboni afa na me maame wo bai boni a wo betia no aka na banche but de ono be ye na enye no edo so se de to obe papa bebre ba de ko pe no ade obe ye no nesa ayo ya twen bibia ba ni nyina mu no na makama no atu abranti tuwe ni papa na onu gina ha se ni papa no busane se me ba afio no ade amaya ma no ni papa na o se ni papa no busane se na papa na ya ma no yetia na pan benya transfer nti asem ni si o tu fi ma me baabi a wo bɔ no baabi a tonfo pempi wo bɔ no ya na hu hia no papa no ka bibi se abranti enye ono anasene mu ba kire o me ono ankasa wonim se ebedi adanse ekura last week e ba ni ma me de pictures bi ba ya chese boy ni papa ne ma me picture ni akole ene di putabat ni pa no so oka mo na mo ye mpanifo na mo ye bedwa fo ntimi ntimi magye mo adwuma nye ye ka wi ade on de de ese de to me de menim ena meka enti ye wo ha na papa no won de wotu fie oko wo frifie oko na papa ne benya atan fe no ko akra enti me ba ye me na na yi o kuma se me kunu amabi timba me hu me bai in fact me ni anye adai atana ni so ati
Timmy call and a hard and afraid from catching me can say, Ben, Francis won't me nine, Edaya, will ban us a clanning Eyoba, into Mrs. into Miss Slow, baby, a crank of finding family and ten wakra. Number fan. He be fan me, I miss her to your case, Cassan be fan, in my two. I could come here for a one cry. Don't be due, don't baby, be upon no court transfer now. Yeah, what time? I don't know your dear Juma. Electricity, no marketing officer, electricity. Okay. And Tim number 5 crane in Yakulania, Quatanacra, any problem be a yes, I bear myself, some bear myself. You buy an air corner, the dynamite rent, to buy a banana, cut 2 rooms, pen and air available for you. Tebamini Papa Cotana, when you didn't call any in a Cotana 1 room. And we also want to one with any party at the young from Soba. And from Swanby in the center, all better when I penny in Carbetina, then it's no free. Tis and Bay catching say be a man and Pammy free and no credit. So say for a TV on a Dano Cray, how many rooms? A Dania fancy for 5 rooms, by me buy no one down. One no money. Then one more packet, me number completed with him say, but I don't put the 5 bedrooms and a necra tobacco. And gave in so a papanetiasin. Or say, nominate say, I say, house up, but of Papani Bushini, Papani Crumuni, Papano Baboy and a girlfriend in a again it's not auntie, or neighbor new relationship in saying, so again, I can feel to a pantiasin and again or demo. Yes, auntie again in the backroom, and I make crunch tobacco and name months you should 3 rooms I can. Okra, other Papano, none of you know me saying. My patron and Penitia na Colana, Omunia one, or farmer maybe one crew, and no backroom. Inti sama me me ba ya ware me ba fio me ya ware me na me nim se ma me ti fio ba ya ware me wi a me ba fio no bet be 2 weeks time ma me ba no hu se ma me so ti fio se otene ba dem a chese papa no ne ma nyina dodo ye sei papa no de me na me nim se ya kola no nko a beginning na me se ya kola no nko ba chi se bi si ma ekoba se DNA test bi be mu me ko ekoba se ene papa ne ba ne akola no Inti ne what's the buyer say? The patron buy back up. Na brantie ye. A brantie na nim say okay o fa ne nkwala be no ne but a brantie ne papa ne maame ho. Ne maame wa. A brantie se ne maame wa. Ana che se bebusa ne se papa no a wa firi mu no yi kunu no no. Ono so enchirem. Ono so enchirem kakra. Ne maame dia na che se o ka se ne papa ne dia na se papa no ware ne maame. Okay. And how they mean to mention. Says here no nipa here for the TV ho. But you feel me to feel me me cran me man penno. And the feel. I papa ne tia se na near to. Yenya near to papa ne we yenya near to. Papa ne obi antu no obi amhim. Yenya ne ofio na san papa ne bewu. Yenya ne ofio. Ma me mesre mabusa se na ukwa awade papa no one no enya aba. Pacho debi ya ngubada. One na nguda. Pacho debi. Okay. Asemu yenko computer so adwadi emra sisi ayen komo no ene ano hye ano nam ye otententu ba force ye boyen taba mu a ene voter region ene ene nam enya asem ketwa yenko computer so adwadi emra sisi a Abode ade tinema no dutu no oba me tini kura so wa ayo senior me ye ade adanke ba product ama me ti de bia me na no mu no she danke ba product we ye dank extra we no ma wa ho tutu ni na ebeja senior na me sisi ni nso me sisi e na also have problem there senior what to say dank okay so we no dank okay okay sisi ya we ni na ebeja sa we ye ya me come on do ba ko danke ba tonic we ma bi we pa na se na mtu ni na na mtu mi danso mi ye bi no we no o chale me taibo pa sa sia madam right okay na so say ko ko ya bi betama mo soma me jana ho enje jamani amuja nko na fi esefifi meto ntimi kwa mfa meto ntenase na so mi hia dan fight okay aboa me pa yini na fi na yiti madam ho na fi beti asate tele boy ya Indro oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni fie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ajebedie nkrato yi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC,
is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne yeye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi ti se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwenunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne se nuaba bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afiri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ni Heroes Herbal Accra OKC Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ni Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14. Prekese powder. Eye aduane san ye dro. FD ahwehwe sankratu emu agiatum. Okay. Ya ko akoyanim ye obi kachira asanteman, ye obi kire asanteman ene anwumre. Maame memo akwaba. Papa ya no abenka semu na mame wate. Bibi aboko de. Pacho nyame adumo papa. Udin de say. Pacho me di Cecilia Duama. Sise Duama Cecilia. Me pacho. Okay. Mame abranti otiwe wo de no. Me pacho me ba no. Papa ye kana semu a wato na nanum sedo. Waware ne pen. Me pacho de bi me pacho me kuma. Mame anachiri ba eni mi kuma me ne wo akola wi. Me pacho 93 ena maami eni ni kunu ba me nan asese won ma ware ayai fronso eba nim eba mem nti na me won kwala ni mienu me ba otoso 9 ni na de otoso num na me kutanu mu no 3 months ena wensu ye 2 years nti me fa kwala mienu no e ma wo mo no kure eye me ya nso me dwunya na me so we de wanya 2 years otumi kasa nti ni oda me nsa so 3 months ne de me mpene nti me di we ma no papa ne je ne birth set ni bia sa akwala no enya ade on be ne bon nti me mfa ne nche wo mo nti me di akwala ma wo mo odoso me furu ka akura firi ha na me ko ho a papa hu mi a ofiri adwuma ba no no akofa akwala no wo school nti obedu fi obehu me no papa di akwala be sika mu de nako me hu me bada me hu akwala ya da even krom ha kura me hu papa se no mo ye lati wo mo chipos wo baby me hu na me gina ye na oye ko na boys ni so ye na eyi no ahoma no na papa yi oye no ko wie na me ne kasa na bisan se na de ma ne ba ewe hi no so o ma ba ha mo atu afiri hu abakuma se a nti o mo wo koropo na me se na me de hu o mo na so me de me nye ne number na me so me fa me de ma no me de papa ma me number me so me ma ni bi papa me frɛ papa wo ha wo mfa na chese me ba no on pese me hu akola no nti na me wo ma wo busuani e ba akoso na ma me hu me ba no kura no me kuma me frɛ na wo mfa me frɛ papa yi so a wo mfa ekosi se ma me kuma no ka akɔbɔ no wo kasoa ka akɔbɔ no e na me wo busuani na nam no so a me di hu me ba no e frɛ me nti ye sie me kuma awie ya kire no ansa na photo a me de papa yi me de me ba na ma papa no so ni photo 2 years na me kuta ni photo sa photo no e wo ha MC amofanto so na yenhwe oba no na wone de me pa cho du ogina manimu no oni wone gina wanimu o fomo no me pa cho an ne koda be ndie ne ho ofa che so wanyini me pa cho ye no kure de ne wo ye kokko eti wo so no kru na gina ho no me pa cho na che se we di adanse pefe se
Panio aye kana asem enye na sinimu ba ene abrantie. Me pa cho de bi. Na ade wo ba no e ma no mo sensan krata bi. Se da bi asem wabagye na akosa no. Ekuduro japade so chese de na abayi a ne ba no no direct mo sensan krata bi. Me pa cho ya me kuma no ka kire me se oye na chiri ba ene be ma me ne wo yi nti oni ni kunu ene agi akola nti a ese efi kuro no emu nti nya de obeya akola ne bone da eye ne ba owu otiase o ne ba no nti me nso ni nim se papa yi be ye mesa nti me ne na antwe ankwa akire bia fi se papa no kura no mpesa akola no kura me hu no entuma no de mienu ne ma wo ma na ba ku ya pa cho de okura me ne de no ye 3 months nti ma mfa na ama no we na enya 2 years na me de ne ma oni ni ku efri se papa no ebefa akoda ne ba ye no se meto kasem se na wayira na kira kwa kakra na wantumi amfa nyoma bi ana tade bi kura da ku bi ankoma akode se woto bi akoma no papa ne bo ne ho kanyina me pacho me ko ho papa ne mami hu akola no ofri adwuma okofa akola ne wo school nti ofri adwuma ba fie no obeto se maba o mo ho se me kase ya no asan de akola na atana kan mu no ne ko o me fie da ko si se me obete se me ko ansa no aba sabre ya ye kase papa ye kana semi ne maye sen wa asase so obehu ne maye sen me pacho me de ni na minum ne se me bai e na one anwani maami so wo ba ko kan wi hu na chese o makoye miinu okay yemfa ne se o maye miinu watemase if say we no nye na sinimu bapa enu titi obete no ena na asem no ye betase ne besipani kunyina haban banim difo unimu a sa asem we no ne kan be ye den if say obetu obi emfie miinu dia no wahwe na meduru bi sa abredi a kwa bi so no kra no se kane maame ene ne papa kra yihu omo akira kwan a eno so asem ka no ewo ho maame nti efiri won de papa na mo wanhunu obayi biem me pa cho da bi me furu ka kra ko ho be 4-5 times ena me maame say ya ja fi ko furu ka kra firi ha ne ha ka etumi do ko accident na so be furu ka firi ha ko du ho na wo kwa wunya hu ba ne de enkola ne me wo 5 nti se we ko abusua kro ni mu a me de mi nya ne ma no na wo pe oba na pe oba no na pe so kwaje wa de firi so ma hu no eda wa bufu na me ye ma dwene se me kwaje no ba se makuma no me kwa tama mi nya fa akola we ma no mitumi kosra wo no so ba besra yi nti se me ko ho a me nko se me ko akoje me ba no because me na ma wu nti se ba ko wo na nan no wo me ho a me nko se nka me ko akofa akola ko ba se papa no free na wo ba no tifie ho a yetu ni free ho no wote ye de na honam yo bisa mami we na me ba ho me ba fie ho papa no wo ho kora no me kuma wu ye na akiri no na me ba ho nti otu me ba ni free fie ho no na afa me nko ho say because me ba ni ntina na me ko fie ho nti me ko bo ho ho abia me ba no wo no na me ko maame papa ni wuye no pa busuafo mo hu wel ni bi akai o na ode na japade ma o me pa cho de bi hu wel ni bi me pa cho de bi ampafo ukunu free mu no se wo de wo ne papa na anwo na mom oyo ho ade amamre ne amane kwa so ne aso de nyina register wo court nso wo register wo court wo de nkrata ne bi ba ne o de to boase samase wol papa no ye bi pachai wo de na japade ne ma ehefo pachai de gise frɛ gise lawyer no because papa ne wo na chi no sele na mpese nke bi aye ne abusua no ye tena se ankobasa abusua na me no nyina to do so obie ne ho afio sembe be ka no kra se me ware papa na manko papa ne kro mu dade a meka se bia meje papa ne boso me free mampon enso me ware papa no 4 years fai be 12 years ansa papa ne free mo no manko me kro mu da me ko me kro mu once 2 years bia ye ko voter region okwa na abusua mu hu omo hu mi pa de me ya mabusua bia me ye se me be ka no kra de ya me de ho de se me on to me nkan bi nso a nyankopon na ye no kwa ampafo se si ame no ka sei papa no japade ahodo sei enwo okay oti no for now no na papa ni wuye no no 5 bedrooms e woni krom ayaboso na kumasi din so no na no brebe enye be 80% complete
nti no na no wasase bi nso some 10 acres so say ti sa fie papers peki fie papers any asase papers no na me pese asomdwe ya den eba ti me fa asase papers ne asase papers come family no before okura say ebedi be opa no say be 4 months later na de come am ba me bae no obi ni ho a fa telephone kura busa me say ma me say wa ho te say ana so obidi de me yi a omo nua ba ko pe ene be frɛ ebusa so ho te say but as a true me no so no na ebusuane ne yenya problem sa papa no so no eyon papa na ne ba o si asase no wo peki pacho an ena efie no so saa efie no saa o peki ena o de papers ne koma wo peki efie no ene asase no na no afa kumase de na nka ho se kumase de ne yete ha Asem busa what ma say na chese kwa bi no na ka wo pese wa wo che ana oh there be no man say me ntwa da bi me free me asante me ntwa da bi akopeki oda ndi say me je sa adam papers to me fia na say say me je ne ma boso because there am tian so no na apula we satan so me catch me ka say me bay abetena fi ye nyina kan sa say but akire no ase ena say ekina na say munti because na me imagine say me ense nyina me ne me kura nka say etena fi wa enya de ade asomdwe beba isa na tie de ene nke de dan be ma han ni akwa ko han bi ti say me bay me ma ne ma me so kan say ma ne ye me ya ma me yotu onye me bone da de no kan ye say ye pamo ne ba ne free fio yesu me pamo akola no Musa Francis said that bay na me ka kire ne say mpanifo musa me bay mam say bay na me ka kire say Francis you need me free fio you ntimi no ntina ipa chubu musa ne ma me because asem metia na makoma ya bebre na nkrobomu no na abrantie nso asem okan se wono de akuonim se ne papa fie no tie watu no sabia ku sabia nyado wo ba wade ne papa na anwo ne mum wo ma na wo man be nan no de obia wodan e wo fie ho yampa nya no kresa mienu ne wodan pacho hai mienu ne wodan mienu akani dan Mama na wo na sema kasa mebusa na anwumire papa ni wu yesa ache adenti na mumie wo no so ne ehu de wo mu why na bibisa obie papa me se enya nsem nyina na betena fidie so aka ensem bebre na akoso ensem bebre na akoso ensem bebre bi te se papa se nipa no ebusu na me ko mu no mo na mo ka ho me yakoya me wedding ebusu ni nyina bae ya mwadi okumase ba me ya me wedding voter region ebusu afo ni nyina bae because sorry ayeko no na ho na headquarters ne wo papa me yakoya wedding o se wa sorry pente koya wedding voter region ti se ye bibia ye ne secret a muni mu nya ye se ya tutu anoma ho de abekere mo se anoma be ne dia na nka kwa se bia o ware ne kura ye hu but mu nyina mo bae but kwan a e se de ye ni si ye no entwe yi because na me expect some from because se me no mo ti dada nse obi betima beka se me from ne da na me ti ane na so da ene ho de bia na me hu na se me nipa se me ni busuani bia kasa da enya no kore because me obi a me yɛ trouble me ne me kura ne te sanka me ntimi ne ntena ka bi da o kura ne de he de wo se papa na yire no ware no no pa chwan ne ba no oba no sa koda ne ho asɛm no o kasa no na o si die ne bi me no omo papa ne yire na se na one maame ne nsensem da bia na trouble ade cha trouble nti me nim de si ye e mamu de asɛm ne ko nhyira da de kwa na me kokwan so ti ba no de asɛm na ko nhyira ama nhyirafo amamu authority say mo ko DNA test e ma papa ne koye e ma eko after honom ye de asɛm ko lawyer bi office e ma mo ko kan asɛm ma ne wi ma e prove say akola ne nye den enye papa ne ba mi ame ka kire papa ne say me de nkola ne bi aba enye oba ene wa hwe mo nti akola we so nye oba nti die nti akola ne me je akola no CS enye akola no ko tena isama akola nya be 14-15 years and some dakra ne be ne maame enye akola ne te wa akra so far enye pepa we ya munyi pepa ne fi so far no maame bibi hwehwe ma so kakra wo so no okura ne tifie ho ekwa bi so na chese papa ne ware no papa no oyire eye mekumen okay eti papa no onwa na ededa ne maame no okura no me buy note na wote ho ete maame no sa tam wo so te ne ba ho oni papa na wo ne ban be din papa japade na den na papa no dedan ama no ba no na akoda no maame adi akire tifie ho bi na afi papa na saase nye ne ba no adentia
say DNA test na ko fa asem de minim hu bi because asem start here me na me ntifio papa na ne koye DNA test no atwan woni akola no DNA no na that TV no so no okay ya mo nane dan page no mame baby a last page no yefra koda na mame mra hanu nchiremu no ono ene betumi achiremu pa ono ne betumi achiremu akoda na mame no Asem wo Asem kesi o Asem wo da pro ni apaso no enya Asem ketwa kra na Asem kesi pa orofo ye konye kope mizo ni bi emfa ye minim efrise mizo ene 5G miza no Ketios Marketing Agency omo ene di mizo ene 5G miza no abadwa so orofo se ye pe mizo ni bi aponto ni abadi nto no ena mizo no ebehia pa eno ti se ye nya mizo ni bi pa dia ebeboa ama ya hoho no mo ba besra ye no empempi enyo ba konkai ede ama wo mo na se wo kotopono ana se yuyo no ochi akokọ ka ho a eno de na afa pa mango flavor no mizo no eboa pa sa na miss fruit no omanfo dodo no a etobi no na ekasa na wo pebi atode a manager Daniel ewo hwa overseas 21st clinic one do so pro no na benya ato because supermarket abawa sister sewa anwanji post office mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University ye konye ko tomizu ene 5G meza na Sachi Enterprise ewo safwa binti oni VIP car park no ene di enhwani mu ye tomizu ni ato 5G ebeboa e pa ye mfra wo mu ahomatufo we so 0246270221 0246270221 eno eye na Sachi Enterprise ne ma kwaku achiri company limited wo boe mantemu Eastern region ye ko tomizu 5G meza he 6 match ye ko yi no said your manfo esie di one dance no orofo adansidi we kura chese mizu ene 5G miza no o magintre ha atintrege e wo Ghana mem ha na KF Kinju Enterprise ono so ewo enum ewo so am heya one enum hotel ene di enhwani mu wuram na de akonu so am no pamango abrosanim eho ena benya KF Kinju Enterprise na watomizu ene 5G meza ni bi 21st kineke yesiatica expectorofo sa siatica no efa osire musisim ona kokom na kosu na se ye papa ntrim yade na siatica no 21st kineke ba ye no mi ehu se yade bi ye friend siatica enunti ndipa dodo no anu akadem no wodofo 21st kineke ba ye no wo pagya wo mo ede eduru eka wo mo abibiduro eno di tu siatica yade no ase wodofo sa siatica we ha adwini ye papa na 21st kineke so obetu ase doku no dia mamu no watumi akonnwuma so yade bibire bia de fru trinwa no kosu na ase 21st kineke se brei na wontu ase emfama pa laboratory ne scan inferior wodo pi wodo befam 15 branches o Ghana mem ha no wodofo yekọ na yekotu yade na se 21st kineke bai no baya obetu yade ase na Ghana manfo ehu adwo mo kumasi ahwa overseas on Alpha Radio no ene ben hon wobo ase council quarters called junction obehu wo mo ewo ho domi market e popuni mantam kropom enkran eho ena be 21st kineke sunyane enkranza techima 21st kineke obehu wo mo ewo ho 0540311311 0540311311 3 eba center wo the 3 eco capsules coco master wo the abedwa so orofo yakone kotu coco na se yetu coco na se pa dia na e coco aduro papa abedwa so a o manfo do no bon sem emasa aduro hia efrise atu omo yade ase pa e 3 eco capsules coco master na make amfo na media ma coco no poma tu how pa yekotu ase ekole na ka ba dan ye ba mister ba apidan ke benya biato 0546107107 0546107107 3P garlic mixture Piwak Natural Health Limited omo ND 3P garlic mixture aba orofo eyeye garlic you garlic you na wachim no de nyoma bia frafram na sade esi etu yade ase no na 3P garlic mixture no orofo emuda ho kama pa ene wote garlic nenka na ekoni paduani mu yade na ekwakotu orofo high blood pressure no ni nyina etu ase ema no mofuchi kono ya na mu twa adwo ya na mu fefefe mo se eno na amanfo de mo ye Carolanda no eno ti no yenya 3P garlic mixture
Piwak Natural Health Limited or Yaba Gaswa, you stroke Nina that will be to us here, or of also the obesity no function, numbi, a better journal, na you draw a journal, Sardina, a yamno, Yako, Nayakotobi, Piwak and Obabia Benya Biato, Colina Keba, and Krisky Eba, and a Gamson Pharmacy Cophobia, or Kashi, Angie Heba, Benya Biato, a one kind, Yako Niakotobi, 0248 928 824, 0248 924 824, Yako Niakoto 3P Garlic Mesha Piwak, F4 so at the Abegaso, Yakon to seminar that Yafa Enkoda Express Group, Yakon to seminar, and Mianko Juicy Kenny, or the four, Omia Juicy Kedi, the Anachas of one Casano, said the Osei Asem Mpe Nipa, then your one Casano would do one bro, the year can and a tea. Now the year can a tea, dear con to some Minano, or my father do one warbo and some Emma Express Group of one, also called Cocaho, Canada, UK, and I say US Napas or Germany, or for Sauko Suya, the Anquan, Nasoko, well, to us, young fire con to seminar, Kodai Express Group or no, and a bit me a boy. Kumasi Awa, Accra Tema, Isligon, Takwari Sunyane, Tamale Baby, Ubeho Express Group, not what to me Abwa, I want to send Equine SO 0249 000 448 0249 000 448. I want to send me that Yefa Enco Die Express Group, or no, and the bit to me at the Yako, Kama, Ma memoir Kwaba. About Tampa Bibia Boko, dear. Sabre, Papa, ye can answer me. Your friend say Benjamin Akure. Benjamin Akure. What were in the pain? In Pache or a memory. We are memory. Voter dear. Or your one dear. Mi Pache. Ewo voter. Mi Pache. Voter memory. What in the was saying? Baku. Obana Bema. Mame, Abra Hotsem, a womb kakadi, and also Busawo. If we said Chinianim da why ye monchain. Only Papa Casana Wakodano. Mi Pache. Only Papa Nana Wakodano. Mi Pache. Papa ya where say, only no and the Wakodano. Wobua. Mi Pache, Asem Menese. Papa no, or Jitun. Say Akodano Yeneba. Adori Minuna, Wakoda, Adori. Wing card in Minuna, Edinburgh. Wing card in Akodani didn't say Akure, Eira Maudo. Papa na tuni di. Akoba say yes, Papa say Abufrano and Yeneba, Wakwe DNA. Now, DNA no Boamane, one in the coye. O come on, your mammy. Asem we or Babape, meet Asema. Papa obeto efi ya krumi nyina sasa ukamani mami ba de mi kru obeto fi abo obeto fi den ya me bisa papa peni abo ampa doctor wo sasa sika wo mta otumito ambeyo ami fre papa buso wo vota be ya papa ba obeto efi ya ba obeto fi den ambe mutimi mutumika ya mi nyina wo ba we bisa papa be ujiska bank ka bank fo be season time obeto ya papa buso aka kire ba ni ko bank no be check sika sen obeto fio obe han no free pa uko branda kuada ya mi wo dem ago I'm sorry I'm a fan tuma I'm katasu I'm home be ma mienu ya uchi ami ya be papa wa yin fan bo papa ni wo I'm bisaba ye den aba doctor wo mi we hwe efiwi ama ampa ya uko I'm court I'm be kama ni wo court first one asam wo court ya obe lawyer ni wo judge ti oni wo ta o mam krata be mi fa ne doctor after mi fa krata ne doctor ka chirembedi davi nyabotre obe bisa obe mi pri papa pri ba ku wo wa ni wo papa wo pe wo si dan mi bua papa adanse wo ma me se si ano hefa na wote mi ti efie hobi mi pa chen na oba no so we mi nyina mi wo fie wono ba na wo fie mi pa chen papa na de dan ma o mi pa chen
Na ochedan na nsa na owu ana sesei. O mam dan pe owu. O to ma o dan sei. Ene be papa doctor wo ka mane be o. O be frɛ mi kunu. O ba bu nkosia because o ti asɛm a mi tenasi hapo wo sidan ni bua. Ta o be frɛ papa. O frɛ papa. O ka mane o ka nkode. O bisawe mami we alo mami we. Who see fees and baby. Ya doctor bisaban de ubeto fee. I don't catch them, mammy. Who tough yes, I mean, Mansu Beba. Call to play Doctor Bonnie Mansu time. Ubeto fee, me bla, never pami sign, me Jimmy sign, no trains come on me. And be you, doctor, in Darcy. Sammy was I. Papa, Uska waba, Kakra waba. Afi papa beko bank ya. Uji 5 series ya Africa. Sabe papa woko onyeska 3 days ya onyeska. Happy ni wo efie papa bisam o fra koda be obeye papers. Embe you akora uko joda brother obewo photo buon ya kwara uko. Papa ba me bisabe o fa akora we ko ba obaye japade paper. Ambo ade wo frame you. Ya be mi yen ID card example. Okay. Maame yebeba court 7 na wo keka na yebeba so na say maami wo kura betumi a kire court de tia na wo de be ma na court no. So kasa na me de metena manfo bi nte. Metepa. Ni nwa be ma ne de kabinte. Wana ni nwa no. Mia. Okay. Any panipa we sister Asem bono to fama wo mo nte no. Pri microphone no. Asem say ni kunu brani mu ni kunu afre Mr. Akoro Benjamin. O ware mi sister o voter piki. No o muti ho na transfer be Kumasi. Nti wawo akora baaku ema no. O metene Kumasi ha. To mu wa akora no nya be pacho mi imsika na ka kire mi. Ti akora na nyin kakra ana ni kura first one e frɛ no Emma ana odi kan ware ye a mo mienu eti dan ba ko mo Kumasi ana mo di kan be ho nti Emma o mo no na Emma free mu nti mami we kusu o na pan frɛ mi ana ja ikoja mami no kwa voter region ti mu na papa no sa be ware mami ba ko a o kasa sisi ana ni kura ba ko no nti oni mami we o abaye mu abaako efrenu akure eyiram amuti ho enti papa no se ompe mami we bio ti okọ voter region se okoja no bisanfo so kene sadia amamre kwan no etisen ana odinsa by one fadia ka ho ema busanfo mse sadia onkotra papa ni chen kwapimbra odiskan be ka ho na abeja no ti mami sa di nechi eba ambe sa betena fi bibiri up to ena yetrasi e kasem wi ntimi wo no ma na mami wi se obese obunu kwasia akwara no so yani ba ti wo se onpenu kwaro fufuro dia ene omche efie nu na ma no japade fine ena akwara no so yani ba nti odiko court high court o Kumasi ha nti wo mbisa papa no se akwara no ho aba so yani ba nti wo ho na bedi na ade o se mi pa akwara no na bedi na ade papa no na kan no se esa ade a ene on sign on letter no assign o high court ha nti mu no ma me kuso ofie ho o ho no ma ni awarfoforo na wade ende o muti ho ma me uti ho ombo akokoma we pa ma me su eton ade kakra ho de bon bra okay ise papa no be free mu be 1.5 years ni ti asan be free mu no na ma me we di ni court court de se o ti awade papa we pese bu nkwase a nti court de free mu a na mo be fi ho o transfer case ni kwa ofinsu na o frame na e ko ye enti mami we de ni kura ni yisa ni foforo we de on kai ho ndo wo fie papa ba ko bi e frɛ no togbe ye kuro mu ni na o ka mi ho ani boachi sofo bi ebe ji asase bi ofie na chi a so ya so di fine enti e ko court ho no ye bi sansa akwara no wa about ni ba na nansan de on kasa no okay na sadia anopa
fro papa u mami enfro obi ne mpa papa na che odi o papa no odi papa no ye wu na mu ye baako na mu tene fi ho na papa no tinti anopa mi frem sister say omu ya sa de man say omu ye nti papa no nti o man ska omu ko school kama nti se nu mami we de agusu ho court ba ya o pese bu nkwase anu ye che fi nu ye krata wo so mami we ko gini de papa ndie wan ko gini de ansana we free mu ntiti amu no mami we na odi kan ware mienu ena we ya oni ba ba man papa no one to so miensa ntiti amu okay na che se ne yiro di ka ware no wuye ena wono be woe ena akire wose wo mpo obi mto okoya amamre ne amane adi agyawo no okoye no na wantumi anya amamre no ena obetena fi o se owi amamre no de na ka wagya wade no tie se wo to bate nyesa no okay yani tobu ahaba keke enko twetwe nkomomra afei ne nkomo no aduru burumpo papa efrise sabre no ankasa ye ka asem da pronso no akoda papa no kote no wonye papa no asini mu ba ena akoda so a yagitum se eye ne ba no sabre no DNA tabono dane so a DNA no ekire se papa no agya tum se akoda no enye ne ba wakoye DNA maami a sabe wowa wade no ase anase wotena wade na ase ansa na papa no edane agya no sabre maame no so anwo amfa ma papa no na empo papa no so amamra ni amane kwan so waye maame no ho ade eno ti sabre na japade a ye chei maami a sabre otena papa no ma papa no wuye no wanwo nemmom waye ne ho ade ena akoda ye nimse ye papa na sini mu ba sabre papa na koye DNA wan frɛ maame no amatabo no abeto abrantie no so se wonye papa no ba ena de okote no no so no Ghana mamra beka say wakofa akoda 2 years na watete no na wanyini na wadane agya na wawuo na wajapade akoda no so betumi anya biana wei ene asem wada ya pro so na nwumire yetu no sere ene abasa ye ne togba haba keke aziblibo shunkalu kagoka from Benin ye no entwetwe komo simadu so emra sesese togwe memo akwaba yo baba pacho omuye die kama pa yo die wa she fight madin kunim madin kunim tena amamani agye papa saa komo no kora meka akyerew madin kunim pa oso ho ayefe yakupon buade a edu nesuki susu yensu be she white togo saa competition de mitimi no ko na up and down de wo bebrewu up and down uwo bebrebe ni uche also brasa ba ko ese togo combination awo ye no e good silver ama me pe wo ba chia tie furu nyina yo medi frame togbe arambayin keke aziblibo sonkalu kagoka from Benin mechia tiefo eni nananom ne apelefo a omota tie nti apelefo oka bibi se tambia no ye betumi aba mframa mo se akasa nti ye kasa na se bi wo a wo ya nipa no na osua yansa afrimu a ebetumi ede aboa wo nsanse yetumi ba wo fie se woki bra na yemboa wo nti kasase na se we ne je hu se woki papa we mama di ni chia odi ye chi so a enya dia obetumi ede ayira nti ye kasase no eya na nkrofo pi ohwe ya otumi dwene hu se ye bosumufu anase ye anipa bi ye kalabule fuo ni ade nso no yesana ade etie ntino sebi nipa pi wo ho a o mutumi trase se okay metumi ye sunsun ni ho adwuma metumi ye sunsun ni ho adwuma ne bon soso sebi unimu dokunu nua afante dokunu unimu nua pa dia na se ukodu afante a wakasa na obehu se okay usua keke unimu nua yes ntino dia ho no okay togwe se de wusi eka no
se unim dokrono no a na nim no a na mmom kodun fante de a ubon se krobi wa ebitwa so eno ti togbe se yehwe se yeteten habai ene asori a so sori be na dam ko ya manfo bompa ye ama obi kura yare an ho to no enka ne so ye nananom so no moteten habai ansa na asori ba eti so oteten habai a na ekwan bi so no wo de wo nye nipa ana se wo ye bosomfo yo me pesembe sa tie for ni na biom se dia wi asete no mi papa yedin kobo na oyi asem bi di breme a yetiti asem anipa bebre wo ho a me kasa sole nyewu asole ye a ye betumi ene akọ nti anipa bi wo ho a ye kwaso omukọ asole a na sika mutumi ya wasole no na obua na no ni na du bebia na o ya sika ni na otumi wi ya sika ni na otumi di bua nkrofo e wa bonti obi wo ho a otumi kokunkunku anipa e wa bonti na odi ya sika ababebua asole no suahu nti ayama e wa sole ho no mu a omu tumi bubo any Bible na wo ho ni ade ni na no ani pa bi ho nso so eno so otumi ko wuya ni na okoton sa ni pa mi esa no wana ana yakupon ebetumi ahwe no wana yakupon betumi akai no ani pa ba ku wo ho a eno no ya na eyesikani ti sika atumi ya no otumi kukuku ani pa ana otumi di nyasika ade bu asole no ba ku wo ho a na otumi ko wuya Bible ni ade ni na otumi koton ba ko susu wo ho asika atumi ba sole ni na no susu no so aho eno susu tumi ko ya ni na ntino awuyase a yewoi yakupon obo bibia mienu se boni ewo ho ena papa susu ewo ho nti on se titi no se die aperifu kwanya mo faso de transe no ahaban na mutumi otiti na mutumi di transe e wasase so no enu ene mana anipa be ye bibia anipa tumi so nde anipa daseni a woni no ye cross pa mutumi ko asole o mutumi didi abomu no enu bo na betumi aplane akumo because for ye di yakupon di se ye ko asole nyame wo ho ye ko asole nyame wo ho ye ko asole ni na no so no anipa oni mo se okay kwan bia so no ujai wo ho a obetumi de akwo obetumi ase wadwuma obetumi ase wakasa obibia minimum ba mibi 2014 ho baby ni banku a ye baku 7 ni na eye oba baku bia ni ho a wanya be ma bia watran fi da e wa wiase awade ma ho so ati me kanu nebo susu no ade a ye oba betumi ade ware bema a betumi atran bema ho no owo bi oba ni na no mo obi so nti wi anipa na se dia wi asete no na asori a yetumi koe no wo mu se ye betumi akọ asori nsuru ko asori a sa bra wichi na sa akọ bukefu kakra na wo ya hamban bia wo betumi adwoade na chese abo hu ban se dia be ya bibia ni ho betumi ade akọkọtakio ntoko ye kase ahaban a anase ye kase okay anipa bia okotumi kotiti ahaban ye mutumi dwene hu se we ye busum debi me metiti ahaban na metumi di hwe anipa anase metiti ahaban nde me ba 38 ni na no etiase oh na chese mi akasa no metumi titi ahaban di siesie me hu ni ade ne eni wo a utumi ko asori ni ade me yizu baby mienu ni na metumi ko asori nsusu metumi yizu ahaban nsusu no so wa because for yakupon die wa bomi adiba wi ase no mi jai me ho na nipa daseni anipa ti se me enu bo na ebetumi akumi enu bo na ebetumi ase madwuma enu bo na ebetumi aba be jimi yere afrimisa anase obetumi akumi ba e wasase so mia meti ho nipa no nsusu ya nipa ti se me enu so enye president o
enye president na obetumi agya na obetumi ahye to bi aban keke no enye possible bibisa no ensinde ni ja bi hunda nti asemu a ubisa ni na no anipa betumi akọ asori nso no ubu kafu kakra na se wonya hamba bi na se udruade a enye bone enye juju na ukoji adiba ofie nti kwanya ubetumi afa so aprotect wakasa ho no yes na je say ahaban no Nyankopon na boy yes ahaban no Nyankopon na boy so ati mekru ade a ye frɛ no juju no se ukọ baabi na che se ukọ jibibi adiba fie na ewo ho a uma no akukọ ewo ho a uma no aponchi ewo ho a uma no ngo ewo ho a uma no aduane uma no sese bibisa na frɛ no bosom utinu nebo so no wadwuma sei anase sebi wunya problem awaware kwan no so anase sika kwan no so na se utu ne ho anamo a enkyere sebi wakochi bosom. Okay, togwe na ande na duru baabi a obi wo ho a utum so awade awade na awade no kola nimpa so buansa awade na gu awiyase no asana obi abetumi ayeyi wa awiyase a sebi uye bema na se obasase weso a ehia se obekwa ko fa oba adika wo hu asana obetumi abobra ena ebetumi akoyie wusu ye oba nsusu a na se obetumi abobra nsusu a ne hu hia se ubekwa ko di bema bichi na bema no betumi aware na omumi enu ni na betumi atranse abom so ati de mekan unti no fesi no titi no apenifuo no omu betumi aware a omu hia hwehwemu asana betumi aware oba no bema nso so hia hwehwemu se oba we a me kokofa no ni kra no ebe fatame anase emfatame oba bi wo ho na se ukofa no a wadwuma betumi asei wakasa obibia betumi to we na nkoda ba de ohia oba na kwantimfia no akọware no hwehwemu bi anko Osei ne wade ne nkoda no wana ntesen kane de no ohia na kwantimfia kagiti akro bitimi hie obi buso anyem obi hie obi no aware ho medase the woman is say awiyase ayebai me meba awiyase different wusu ba different mami we no so eno so ba different nti obia pe kwanya obetumi afa so a ni de no betumi ayeye no betumi ayeye but me pa de wasase we so no sebi ukọ market se oke ubekwa koto ampaboa e wo market ya ubebisa anipa na oto ampaboa no ubebisa ne se wo 40 anase wo 30 size no yes size no asana wo betumi ato ampaboa no wotumi hu ampaboa na wo ho ni na no ye wo kitua na ye wo kese ohun nti wo tonto ma se oke tela betumi apamu ntoma no mawo na se wo kwa tela no so besusu asana wo betumi eden apamu atade no mawo a wakasa no se awe ni baji atade na ehye mi akasa mi ba na etumi pamu atade awe nso no oba no mi ba no wanka se me ye ni papa nti no on susume nti no edu baby atumi kase okay papa bra na otumi cheki asana atumi pamu atade no nti se nde obi asori na okoye bibia prekupe nti no ukoye bibi prekupe sadia embua eno na etumi di problem ni na di aba bibia wo wichi bibia wade no chi daache na se ukofa de no nsusu a ofa enye sana de no ti o se uko hu simbo oni simbo uko hu ni bakitua wo baabi na se osi krama wo be kwakofa no adi ba fie na oni no be di agro a nenia ebeti o okay ya foto be ma no antubia de woman ni se dia wiase eti no bibia de obetumi aye bia no upese obekwa koto card ya ye bebie so ye bie car no mawa ubehwe inside na ye befa key no aspa car no na chese bibi ni ebetumi ahwe ni ade ntinu nde ye be ma no ye hu oba de a na ye kofa no prekumpe oba no so hu be ma no susu a na susu adi ni chi prekumpe ntinu eno ntina ye na kosi abuo no edoso ewa wiase ntinu ye yi oba ni be ma no ye yi eno firi ho no mu a asana dwumasemu so to miba asana sikasemu so to miba asana nipa bebro anamo a obetumi ato a wiase ni na no ebetumi afata okay nti said ya wiase ti no mi to mi mfoso obi ase anipa se no
this obeto na mo say debi but wo ya nipa na se sebi kafra wadwen ya adwuma na se wo ni wo yiri wo ho apenifo ka bibi se tambia na se otu ho na se wadwuma ye tambia de ya san ko bisa wo se adenti na ye tambia wo kasa wo baabi na sa nipa bia serewa bisa wo se adenti na me kasa wo baabi a nipa to me sere me so aho unti sanetie unti no Andrea say na mekosia ka kasia bi na omo alodu nantwe bebre adegu ka no mo ena mebisa mo se mo de kwen mo si ye pese be kwa kokun mu aton ni ade na me si nantwe pa na se onne mo se o ke mo be kwa kokun no anka obetumi ama mo kwen sa unti wo ya nipa ye ya nipa se no yakopon ama ya dwen nti bibi to me kasa kire ye nti na adenti na yebe classe na dise bibi besi asa na yebetumi atu anamon jai 0244484747 0244484747 and 0244506620 0244506620 0244506032 0244506032 wey eye togbe ahabai keke azigligbo sonkalu agoka ne manono me kan bibi kakro me bisao bibi kakra nyakopon bua na se do Friday bia dia obi atumi ko eyi anase wiki bia mo obeti se obi bewu obi wu a asemu a anipa to me bisa ewa we ase ne se anipa no ye bema na se wu a ye to me kas o na wa wale die o wakoda wo ho ye mbisa sika se o na to me wo sika kakra na ne maye sei ye to me bisa ntinu bibi anipa to me bisa no se okay ni ba no omu ye sen anase ne yire no owo ho sana nipa to me bisa so ati de meka no because for awuyase no yakopo a plan bibi a se wo a uye anipa otia wo ba awuyase no sebi ahodi kraw na se bibi an cross odi a oni se kwan bia so no sika no be de ebeba nti se uti ho ye wa nipa bebro ho a wo sika nti sika na akra no nti no wo ka bibi kire no a ontie togo na de na obi oso nyaska na ahye Osei obi onyaska na ahye eno so ya na de yes awuyase a yewo yi sebi on say ye to me ka say ye di edrobi de gufom nti mefa ho no makoya yare ni ade ani sa nso na wo ye anipa na say obi pese obese wadwuma ye betumi adi sika fun ye betumi adi sika adi koye bibi ewo baabi na ye betumi adi sa sika no de brew utumi di sa sika no de hye ubotomu a ubotomu no ebepai enya dia sika bia betumi abebe hye ubotom biu de wo ye bia no na wadane ye mframa na wako enunti ena ankrofo bebre tumi kase wo first de manya sika pa first de manya kujanti nebu so nde sika no de minibi mi to gbe aman keke mi kasa se no da say first de manya sika pa first manya sika pa nti no sese no de bi o me didi no a maji o mi makwen se anipa fufu be kwakọ ji mi akasa mi ahodia de kan de no ho de sana de no tie nti se uyi anipa na se sika wo hwa tambia no eya na waba ho ban eya na wahwe we nemu eya na wahwe we chi ni ade so ati de mika no nti no hwe wakasa uhu oba na se we ni ji hu na se ukọ no na se odi oba no di bafie na se wansiesie ne hu se de atumi siesie ne hu e wa bonti no wansiesie ne hu sa bio nwa se we ni njibio anokwasem yes uti awiyase na sebi etise awiyase tise atade nti utowe a
na se wo hye kakra na wa hye kakra na wa hye no kakra na wa hye kakra nti no ye ka se yakopon ho nti ye di adwuma ni na di ma yakopon se na so hye o se wa dwane kura wa ko hye baby kura o pese obektie obi akura o na sama bram kakra na ye bre na so togo ba no hiti because of ohwe ya na ya se ni pada se ni bua Oforisuo ye boni din affairs ne yakoto enne inkula hu na no mo twetwe no wa mo no ho ban tu me bia me ka se ni pada oto na mo na ya na ni pa bebre ni me so obi tete ahaban ye bosom enne na togo e kire se ya obusa ansa akohye no masa ma me ka se me kire obetima ko sorry togo ko sorry waso ono kwa so ni mienu nyina na mmom ya na edru bebia nipa bebre wadwe bi se so obi otete ahaban kura no eye bosom enye bosom tete no ya nanano kura kwa afuom ne se edru bebi na ekom kura ede wo mo a bu oni ma haban mu no otimi te haban ne haban no waka wasi bi na ede aka hia na eja so short as no me da ya aduane enti ade bia wa mane ne amamre wo ho Oforisuo obeje di se godu ya ye kan ye tu ni ade unse na no ye ne nkrofo bi omni to godi nkomo obi a wo be kode wo mu pa na hu nkan kirew na no nkrofo mu ba yi ba ko frɛ me ane ade nam so wo akọ okọ e de wo mbia no togu aka cha ade no nanso wachire no sampa wo ho nyesam fitia na mekwa kotu na emom amane na mamne bi wo sesa meye ma anya nipa no kra na sabe eso di gold nu kra no onya bi ni no wu okay but obu a wonte ase eno na ye kan fo mo bia se wote wa wa sori de wo betima ko nya bibia nyankopon do no togu ne osum nyame eno ti na konfo kra se wo kom kra na odi ni bodu ahwesoro ansa short as nyame wo ni mo ye ni atase fo asase ye tisu de ye ne bronsam ene sabe abaifo na edele eno ti se bibi wo na se kutawa ema obi meje to gwese ono ade kuta no ntimi meje da ade ti na sese wo san kokoso no san te ba fom ni nyina ye se ye ne bibifo no sabe obi ko na ni mu ane ye twene san eno ti ye kan fom obi a se to ge number ye do tudwa bie mu abomode ne fa ne ko bon ho ban enye bosom to ge ma nkotwa ponche nkotwa odwan nkotwa bibia wo ma osuman se sabe fa bansere to wasere da bi on de osintina ni dinde to ge ahaban keke ko ne ko bon ho ban okay fa number 0244 484747 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 0244 506032 0244 506032 we nyina ye togbe ahaban kekenema kumase afijase joso akwatepo so ko afijase no wo de kamesro se ka fa bon wiri taxi usu besi bomfa hospital junction usi ho a ofra togbe be mo ya be fa akosizia na enyoma akonkan to tanse madam Fobina osi ope oba bi se obe wale no nti ye kono na sana otoni na no eye coke eni akpetesi ye kodru ho no na perifo bi sase upe oba no ana se agrobi na mo pese ombeba bedi ena osi ope oba no ntia ena osi oke perifo kasese upe oba dia ko fasina pu bra ti na chese amemre eya memre okay amemre ya memre ti ya ye bibini no ye ja memre no so atremika no ye ja memre no nti no nebo soso no na chese amemre ya memre nti se ye awia se de ensisan ye ensisan ye ya nipa no yankasa na ensisan ye but wo ye obi na se awia se no baby a wo hu awia se akokodu ye no sebi wo pese obesisa mo hon sisa matogbe amaikeke okay azigbo so kalu kagoka togbe abai keke papa osusu ni wati ya na nyoma wo no ya na hano se enipa ntimi ntua na mo na empo omo no bibi ho kwan ti odofo yanko kumase ejoso afijase akwantepo no so no kafa bonwiri taxi akabeboa osu besi bomfa hospital junction ho na togbe abai keke ubehu no na ofre ne ma no so dia ene ombajo faso na enyoma akonkai ede amount kama kakade yakwa akwayanim na sade medi kan ye no orofo sa wo hye ho nso maame a otia wade asisesi papa no ne na anwo
na mmom amamra ne amane kwan so oye ne ho ade ama bam omasensan krata ena brantia wokote no emfie mienu so no saa brantia no so ewofia wodi kan akasa na yemusa se wokote ne mfie mienu a wono akasa na one ne yiri enya ba no akoda wei ena na abehyentam na one ne yiri ede akoda gigi wonmani saa bra saa akoda de enya papa na sene mu ba no ye charge apade a obenya biana maami e wono so eba abwade a saa bre no ya ne ho ade wono so ama mewo ba ekwa bi so saa bre akoda wono so ye nim se papa no eba no abusuafo nyina nim se ne ba no papa na kwa akoye DNA na DNA proof na ne so kire se akoda no so enye papa ne ba na chese papa na ka se wiase oba ye no wabebo brade ato hode nanso so kwa bi so sabia ku sabia nyado wanya obi amfa nya no eno ti saafo ya mebobɔ wo mudi nyina no wo mu ne yekɔkye japade ade ama wo mu ana eno so akwakoye asem sebe ye nwua baba ko etia ono de ni nwua ba ma pa ena sabri afiri mu maame memo akwa aba bibia bɔkɔ de bacha bibia bɔkɔ unwua ba ma firi mu mfie sei ni eko 2 years ni eko August no benya 2 years maame no wu ye no mo kan ne will be samanse will mo kan bi there bi ekoba ne saa no a ekwa be na mefa so ambeche ne japade mpacho wanfa bibia a kire ye se eye ni will ana lawyer bia ebenka se ni will ni enti yesu ye ho mami no ne yiri se oye will manu na oye will on fa will ni bra na ye ho na busan se si ose wo lawyer ho ka world kura so de ka mi hu ye ke bi dada kam ke ye bi so na unwa be ma ewu ye no ne nyoma no mo abefa ko anada so ofie ho ye befa ko mo abefa ko befa ko unwa be ma japade be ne japade be no wo pa cho mi ne be ma owo edan na owo cars ewo wei ewa ha o japari ewa ha owo edan wa ha o si dan wa ha o si ba kusu o pekibet ewo ho de on wiye enti owo cars miensa eni enuama edan na kitinkiti owo bi unwa be ma wo sen wiase abrabo boy o baku ai basho Francis na Francis oye mi nua eba mbe kasa because Francis was 2 years any Francis mami ni mi brother omuko fanu ewo Nigeria satama Francis mami ni papa omu brawo Nigeria enti oho na omuko fa Francis ebaye omu diba na omu dibe fie omu diba peki ebekire ye mami ni mi papa satan omu tiase enti ye nyina ye jitum se Francis oye papa ni ba ekwa biso yes ekwa biso oye papa ni ba na satan Francis wo ho onu mami no omu ti fine asem bia ni ho na chiri na mi brother ako wu baako no oko wade ni mami na owu baako no ansana onya transfer ewo ho na omu bakumasi ha enti omu bakumasi ha na unfortunately Francis mami no obenya accident na owu ya na pa satan papa no si oni mami we kasakasa bi eba omuntem mami kokko no kasakasa bi eba omuntem na osi ompe mami no but amamra was it on year 1 year amamra no na chese kwa bi so anya amamra ne yire no no ai so wanya amamra no ni yire no because on kojan wo ebusuami ho ebusuam odin sakodo omo agi insano omo agi insano ti still oye ne yire ma me babia ehu na babia hwehwe ya so ne se ma me kokoyi aka na asem a wo se amamra ni amane kwan so no wanya ne to ye ne yire no ne ba no
sesia no wunua be ma no so akoye DNA test abra boamfa maame kokko no anko na wo se DNA nim kire se akoda no enye ne ba mpacho ta fra chese bi wunua be ma ka bibi sa kire o dabi wanka bibia kire ye nim time a menua be ma akoye DNA no obi anti time a menua be ma akoye DNA na mo akasa mu ye eyi so obi be ye DNA fa akwala ni mami enkoye DNA na ne akwala nko mu koye omu be ye de no mu hu se DNA no eye enukura na enye enukura omu be hu den DNA so mbe ye DNA ombe fa papa ni mo am si afa DNA ne ntoso ye bodi na ka mo de totoso ombe fa direct show no ombe fa papa ni moja mami ni moja akwala ni moja onu na omu di ye di anami boa mpasho mi boa moja no ane de ye ne atwe maame no so samples yo na mami no onko akwala mami no wanko bi na no bo na mane se wo koye DNA akoda na nye ne ba dabi wan bo no amane krapo yen wan bo no amane se adofo DNA eyi no ene da eyi TV no so no wona we lucky a wo Sompa TV no de obehu na uko Facebook no so a obehu no ho ni YouTube no ya asem Asem ede be poten ene si ya papa no se akoda no nye ne ba ne mpo obeye hwehwemu obeye DNA adie poti esia na tama papa no be ware mami na mami no o ka kire papa ni se onu o si dan e wo baabi akakakra obewie edan no enti papa no onto ne dan baby omu ti sesi a papa ne nto dan no na omu kwa ko wie ni de ne enu papa no ebe kwa ko tena ho hwan na so papa ne nto dan no pasha mami we na si papa ne nto dan no unua be ma ne nto ba bi amuti otie na ofa kon complete ono no de no onu ni papa no omu kwa ko tena ho mame de wakuma kan yetisa na pa kire se obejai Francis any akoda no na mami kokko no oti hint no na o si ompini no man de court no man no ni du no court no oba pa sa asemi a wakuma kan eyampa se o se papa no ton se fie ne fa ko complete die no se de be yankoda yi akiri kwa bayina penifo mpamocha nya no kre pamocha ono sa asem no kan pamocha mumu san se why ne born sa asem na mani me ku na friend ka chen se me say because nya no na tifie ho na akafra oban ni kunsu me ni me ku na tedem tisi ya ka bibia eye me ni me ku na tedem ne ka enti kwan ben so na o te sa asem na wo se me si me ku nkoton efie ndi papa ne ka so beton fin because efie to na problem do so papa ba me ne say ono na awa me ku obaby anwoma no because omuko mama mre kire se ono na awonti no se wa wo ba be ma no na abedi amam ena me so ma nwa me nye ne kumu ni ena me so me ware ase under Ghana law so enka se wo ba na se wa anwo ba sana wadu kura japade intimidie ho de ni mu hwe ne mum dan de panika so beton se ya so ndwe beba na ko complete ni dan wo voter region na me so this can be am na kan mi sata me ke ya je se mu yentembe kwa betete because na pressure na doso mame pressure na kase na no so a ohene pressure asema ye kan se ye tie kan boko se no ho enya asem ketwa mame ampafu enti sesi ano mame musao asana makwakuma yi ho sesi ano se ye kase ye che dan no sabri ayete heya ahefo na ba mu bie ye che dan de se ne me ni yiram ene yi me man kra de mo ye out ya akoko jana ho na ne bagina ti de me ya me dia no ene mo na me ba betana because we man nya me papa na wo nkwala no on do fa wo mo ene okoye ase o adopt wo mo ti son but ene de nya news eno de the microphone ma'am only the news but the news they say me a registered wife and what belongs to me no and I'm here now
Francis Bejene die na ira Bejene die simple me de me ni asembia okay because me Pamela nya papa ne ba no ahwe ni school a ira so nya papa ne ba no ahwe ni school a me de me ni problem bia so far no entitlement a snake no so ehon sema kosi sei ba cho snake ne de sempani fo munya mu nim se de snake ti e tie fo so ti a obi o wadwonchire bia mfa kan snake no o ye more than 18 years a yemfa wa na be kwa akoya de ba ko bi accounts e na ye call snake no me ni hye na me se bia family member bi ebebem enti me de o mu senior brother number e ma snake me de nipa 3 number e ma snake enti snake hwe no se me papa next of kin enti me na esem gina na me hwe enti me bi accounts ma obi a me ma no ene me kra ne ba no data na me kra ne ni ho sometimes yenso so no said you ka say adenti na man frɛ ne ad me ka kyerɛ ne ba no ye ni sa good times na mo e ka ne bɔkɔ sɛ e wa asa no enye mmemme me said ye ka ne te e ka ne bɔkɔ sɛ asasɛm bi nipa won ne te asomdwum na ɛsɛ bibi a wokɔ na kosusu ho kyɛn ye ni sa no relationship no enti bibi a me ye ma ade ɔno so ye na ade ɔye na ade ba me bai de e frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ say na papa sene tete so far hefo no o che percentage no ma wo pa cho o ma me ma no eno ma no me kura ne ba no eno ma akola no me so ma me but me ma jeme dia aka nipa 2 pene nkoje omu dia hwan aka me baba ako ono de oka o se ono de ni sa de no hotai na aka branti so mi ame de nako mi am de na ba so ame ha be 2 months ago as a 3 months ago abie mi ame is free my account e bie eyi na ma no account ama no entina da na esenke e cosnet ba ko first school for entina time ko enam ka chen sisa de be sande a wo mi enkofi ti an next day na nke yaba yenkofi na so mama ye be makwan nti e ma kwan a na yaba nti be 3 days time na ba o ba na me wo asori dem ho na me to na me ko pra nti wi na ma be na me to am so ko na de o ma me miniska o nti so wo ska de a fa ka ska bra na de yenko mpanifo mo ni mo na me ba no o ma na chese we die wo hwe senate phone krata na to abema edin wo so na chese papa ye kwa bi so wani abrante ya bro debi na wo kura ba no so din wo so na wo ma no so sompa wo som no nti no wo so din wo so wo ma no ye se no din wo so papa mo ye tare na wo so nya bi senate assembly percentage wise no ye che ati senye papa na do din be hye so a anu ntimi nko na me so ntimi nko jo bi sika so free senate because musika asem ne mama na kojiskan I don't know mama nti abrante e mo abe na betumi de aboa no se de waje ma no de na ma wo mo no betumi akwaji ni sika papa busa no to me se me na makobi account so man so be kasa me boa de a me na makobi account but opese enke bi account na chini me na be me sa fa telephone friends e bi a kwaku yanko edase na se enkoda se but at least enka wo na bi a wo hia mo ano wo na be ba me so ba maka cho se ene de mini keska okay keska ntu oye me de me wo me available me ba no okay you may beda wase ene okasa wo ba pa se si a ye kan yese baby a efi ne wo no asase bi deda ho asorefo no ukuru ton ma wo mu ana wa no aton ma asore no penifom pa chantisa ma me ya sembusa o so no aton anu am yehu ana so ukuru ton ansa na wo kwa anu am yehu se ukuru so aton eno so mo ntena so dia ne ani asorefo na kwahye nhyehyeye so mbe so ho ana so mo be hai tie pa chawo me kunu Anton me assassin sorry ani ekono nti cover ni bae no na mo ka so e dia so dia Crown Eagle Chapel Crown Pachan Eagle okodi asore na moko ene mo ho den wo Yesu di okodi asore okodi ya abo bia ne ho den utie na ba kose manya asem ketwa Eagle for no assassin mo haya na uti su free me ka se asore no bi na me kunuko nti papa ne ti ase ne ekobi na COVID ne bae no mka se me nya asore wa asore dem ti odi ka de ne ho e ma mti ho na ne ya asore no be 8-9 months gransana o ka cho mo se sanete dia o mo free ho no na se ne house na edede ko into no idea asase ne ma o mo se o mo nye but o mo for temporary se nya me ya don o mata se to mu ye o mo don be wia o be free asase ne so anti e ho aba asem se no o mo kro mate ti e be o be fiti ase abo wo okay Chuko anu abo mama ne wate se ho aba asem
ba chona asem na bana ba ma me hwan ne hwan asase no pa cha aso mo betu afiri so me pa che asi ye cheche ye du si ye che dan no de a na asase bi ka ho de a ne ehu kwa be fa so senyo mu nyina na ko igue no me pa che o de bi me kura me man ko mo nko bi me nko na me papa no nko na na eko okay oba pa em se asem no en share dan twen tan sa enye tan ana bibi fufuru mu a mo se atia kam mpacho me wo asem bisa me ba bisa me yere busa no mam mpacho Osei omuye court wedding Osei omuye court wedding mpacho papa busia ni ben ne sign mam wo court no mpacho court die okwa yemfa omo wan kasa wo lawyer so omo ye because audience no yakoy o mama ya bia yakoy na no ma o certificate wo ho pacho na wo next ka wo ba za ka wo de ba entinya me ya dom a o se question wo kunu busa wo no emu odupa entima ye hu certificate no so no papa no so ye no papa ne next papa ne new di na chi wo sofo obo na mane e fenos e pastatewia so far so good mam ye customary no efie de no mukobi dabi obi enkobi minuane bia na chese kwa bi so no ana wote so ye ne ho ade me pacho sana wote ye me pacho mitie me pacho ba wo gitum sa nwa be ma no ye ne ho ade ordinance no na omo be ye wo ehu onu na me hu se omo be ye blessing but eyi na kasa okay ene se kwa bi so ye ne ho ade me pacho omo busua pani kwa be ye friend Mr Crosby one na yere ba e pacho me be ye me dance ni me be ko bi ti se me bo ade a wo ho no e wo kuma se ya me busua fofie me be abrante ka no kure wo hu so wo papa wo ye ne ho ade twatia wo hu so ye ne ho ade pictures crowd ena hu no so maami so hu de no atwatia ewo ho asem asem pa yen computer so bi dem na sisia 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nurse na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abasobo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebini baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Hey, Sewa, me watcho. Me nanu me bisa cry so kwa brochu. Kweku, afraid na me beko. Na nkrata krani. Hey, ani me ma connection man for den kofosi kedwene ne wenye oteli di musa no. Oh, Express Group adornment. Akwenti wa ye for. Opese oti kwan kosua de a. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say e to ana se visit nso a. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashibi Girl Filling Station. For more mature for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Bukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenyimudu yesu obi neza shansa. The man in the
ye burukutu ginger ya zedazi dur ene keke dur na yeza she ntisi ehun ene nimziana na no wadi she dunsan onu na yeza ye burukutu ginger factory foforo no sesia burukutu ginger obogodu na ma be free na computer sim why burukutu ginger ogu sashin jajaba burukutu ginger nyina wo krom e be drinking bar wa the same way burukutu ginger 750 ml kor all no one chemfa or your burukutu ginger cheers into also now from the bottle and now you sasha kor na fa positano burukutu ginger in a free hide clear for the pocket or for the handbag inside burukutu ginger very means you Numunyasem enton ma obi a wonye enfi dumotwe ana oba wa fafuro saa adwadi nkratoi FDA wiem agye tum se eye Sawo pantade papa aya classy ebe fataw na ne bo no da famu a ene na nhwe ba bia Sawakoba boutique aton ma na mema ntade de de kwa yie party office wear hodo say suit na wo pe ladies wear e ma bags hodo watches jewelries ama wo perengana e mema belt na wo pe jeans papa enkoda ntade ene pidie ene na watu adi na wo hwe sese kwa de wode abebumu aye 1 month promotion enti wo to ade ba ko a wote 10% ade free so de mawo we ya kwanya abade amatufuo ene mo amopa ne nkonkrato Sawakoba boutique wakwesa ho fedie mu kokomuti a yensa ne ho mopo de biarada hwehwele chi akwan awo soame wona Sompa FM Sompa TV ene di hwani mu telephone 0244 797215 0244 797215 Sawakoba boutique entade papa perfect See up on no don't show. Now me say baby, I say papa baby. You trip me, I jerry. I don't know how baby. Oh okay. Mo ya no bi na ya mo komo. Ini e pe me ma komo na abo. Ahu ofe. Aha. Lawson Dire Bitters. Lawson Dire Bitters. Don't ship my name. Hey, Lawson Dire Bitters. Cheers to Lawson Dire Bitters. Spain. Nyansem, one time many power in feeling watch it, and says I think for me. FD, I did you get here too. And that's how when you share comfort, not to teaching hospital. The woman me. The crackranny beer. And so they drew their gensem. And what could he say? This is a Sabia. Man, I've found to my pie for you. Man, I said, baby, esese nipa kokogye ayarehwe yura asantehene otumfo osei tutu ababio ede ye na koma so ade se ebesisi gi ana na kire nkane ni mpo enda ni kire ya wo ti ofiti ase ni ye so and uma misidi ba ko maji uma me one basis maji achia esa maji so ye de gum ba ye nsa be peja so sasa asme da ya tu se ni ma me ni amre ya ya ga ba ne we se da wo so benifo de bani boa se ni hono ayare sabia ese efata ni dimu ankasa nanso yenkotie drumra enwane ahanai ebe ihe omo a ansane ni swade mu we yabem ikakra fa boa ni ya eyema yenyina boa na otumfo he cut project enye be obetumi afasa akwan mu biaso edi aboa
ya ko akoyanim ya maame se emso won sembusa ba ko mienu bi ana atrase ye maame busai na ye bre no ba bi ye de ke abobo so odun de anya twema mentwe bia yetio me say tama ne kunu wuye no tama ne kunu yare no ebusuani omubua no na omubua no tama oyare o tama oyare o da hospital ye bua no ana ye mbua no mami ya no me pamocho tama oyare no me sister ene me kuma ne bra bai ba da no mbai de man fa bibia ma enti ye ka say ye yi no dan they discharge no na ka ne ye 12,800 ya no mo bre me 1,008 na je se kwa bi so mo boa 1,008 okay mami enti de ko mpasho osi ne kunu we no ebusia ne kunu we ni eyiye ntuma na odi ye eye no when e toma no mami wana toma ndi e omukro mama men che se omo na eso moto o ba se chinye o ye jeri habi o no sa dia mo na mani nyano ne mun na fine ka se oni kunu yen mo yen frenu yen frenu yen bisa nse bisa na se amamre kwa so no omo na tontoma omo na eso mo tontema na tontoma na se no wana no so be ntoma no so be yi a wan na be yi ama enya abusuan na be eye mo mama etimo ye ni nyina bisa no so since ni kunu ba ya oba efie oba ye kromana 1 year crop bisa no so 1 year Thanksgiving ceremony no ye ya no oba na Pamocho Mankobi because Mankobi is a first day me see Kromon de course no we koda hospital Kromo na me ni BP bia ma brabo we koda because abufu we kana we aka ensem bebre enti time so say ye kodi 1 year abusuafo bia se de kosi sada de no obia se wonko okay obia se wonko na ye be ye de na ye chiche ye no Mimusa niama oh mimusa mi kru niama na ye chiche niama no since ye ni ba ye ye friend na fa phone oh sister okay ye de we ni be ko fitiem mami ye de we be ko fitiem ate said na so friend mami o friend me amefa mami ye bota ye kese ne se asundue beba watima se asundue kwan so na yeso enam no enuti ma panel members no ekwan no mo kasa wi a ye be hu ba bia soso ade body ho no be fa wate no okay omna samu Ofosu abantu baka bibi cha osu wa biwa na mpacho me mum yanka ye de mre na ye adwuma wa no na me se mi brother e wo ansa na wo ba no mpacho mum bisa ni se cars do mo wo mpacho ma me se sia cars na we oyene mekuma akasa ho medi ne ho ya me ho se bia mekuma o me ho tan okese ye woni tirim because aka ya semi me be dance ni ka ne nyina free papa ne san papa ne bewu se o makase papa ne wuye ene ka no eni ho de ya me na yese me anza ni paneti ase ka fra bia ho hienti njamore nyama bebre be ye rough enti cars ne free sa ta because be 2-3 years ansana oh boy una na wo ho papa ne tonto ka ni na san na wo na wo yi ansa na meton sa na mpese meton na sa ta me na me ni nchen oh na ni nchen Francis enti pese wo fie o no enti ka no na papa ne wu ye no nyina na ka ne bi ho no tiase no according to Niri say ahohini ti jamawre tiam se wo ton de hwe ne ho yade omna samwa Ofosu sata Asem we ukase wuku manipa na oto na ade ni wuko ma abranti obeka bibi cha osu we Ofosu anu alo busai Ofosu Asem na da ona ye kan wasem me gidi se dia shoti ni ade ni fem mami nkasa ya ode ba ye nyina no ye se aboa na hawa ye nse ne bon Mami otie po ware ma papa ya wonya ne ba bi kwa e de na mami waye wone ba na mami waye omo nka nkyere ana sabi mpedwasa mon hwe ya na kwa kodi ekwa mami jajai ana mami sabi ono no sabi e beka ne se ye ne nyempem papa mu ogana ha obi atimi wale obi asantini timba wale sabi anwunani timba wale asantini
Ba no make ka ko de na sasif so mami asantiniti na moya ne sana. Mami de na maye. Muti asem ni yo. Mami ni nsema ye ba ye kan nya no ma bia ya kan wo ha no. Ye nya bi se yanka ya poko. Ki amre. Wose ni kunu na japade no. Sebo ye real. Real na mpie. Ampa. Oba ni kunu se mami ni suwai. Ai bema ya wawi. Ni nwa ba ti akwa mposa wale no kwa won yin ni se wo ware no. Ana wo yi ni ba ya dance na ne be sampa. Ede bebiem. Na mo obi ni die na ye kwa ya na anya ne kura de de mo gi atum. Sa kwa ne ba. Ofosuo. Mami ya wale de mo se wo gya e ka se. Ene de wo peso yi no to nche se wanwa ne kura. But ma papa so kwa ye die ni no. Eno de no mo gi atum sa kwa ne ba. Edu mebi amasa mo menka no kura wo wiase. Mami wonya ni pepefo. Wo brand ya wo tie 7 preduasa. Afefi dia kakai ba. Ebi kwa na nkasa no mai koso na nka wunim. Mami wo ye obone wato dwane mo wa shopping. Ade bi ade na asi. Ade asem na asi wasem wem. Yanti mami se bin preduasa mo tete. Mami ka se wo nkokro mu a ana bibi ni mami mi kwa meka chense so wo ba bia. Efia no wote ne kura no. Kama mi wonto fio. Me se mabusu ani na meka sa kire no. Ya no ma na ekoso ani anyan. Eno ma na ekoso asem ya yeke ani anyan. Weso no akoka hu. Weso na hu. Wo branche 7 predators mami wanya obane. Afefi na dia akaka ya ba. Na nka sem okweni kwase pia ma wie be cho se o picture na o mo adopt o. Fine. Obi ti adopt obi. Ewo ho. Wo ko chede so mu a. Nye so kwa na nkra na wono akofa bi. Amane na amame wo ho. Minim dia se bi akọt e bebu sase. Okay papa ne faaw. O faaw for verbal na se paper bi da so. Papa na chi no sebe wan bebre. Ampa obi ho wan wo ti bi fa wo fa we. No de nine ba. Enkrai sebe mami mai. Anya papa ne ba. Na nso no papa wo konsuo ma papa no. Etini sinete kwa te mami jajai. Ti asem na yakani oti papa no. Utie ne mami. Oh. Utie ma papa ne na brabo na. Anse papa na ntimu nya de ofa we ya no fo obi abaka no ofa. Aye ne ba. Na sebe preduasa. De ye kan. Ye bebu sase. Eba ebusua. Mami se momu de e wo ho. Yanka real o. But de okoye ne ho ne ebusa mami wo so ho no de. Okope de ho. Unko si obebo baby wo be pri ni kuro mu de asan be pri ni kuro mu de. E den na be no. Because ne yire no. Sese nyame ampate ye yi mami na wa record be wa record ye. Ebusua mu ye film se enya ne kure. DNA na asem na ye kan. Mimi ni mo bia ahisam no oba ne se wonko ofa akra no atwe na yi de koi. Paper na da so ye pani ye mo ye betima ko ba bi ko DNA no abusa se ne date se bibia record. Papa bi ba ye DNA wa ampa awo ba DNA ye koma na bibia nyira. Na nyempese be fefe no ma. Wa krai wo mami se sabuto nhwa. Sisi wakwa kwedi umame mwachi ene oswa ni mwachi ana mwaka mami wakati se wasi mami tia wayi wadanso se bra makwaji mi de bra na mi kwaya imao mami bua kasa mami wata awofosu eni kwase ni paya sa mi mami se mi nwana na busu na kameka se fie na otemu no okwa ne life risk one ne mano samia mimi hu de mimi hu one ne mano awo mo fie ne risk aba beta saka mami ya dan ne chafa kra no wo pamfa ma han ne won fifi ho na na life ya risk ofoso mawie abiroti ofoso be ma meda sena masachi ayetiefo nyina kwakumia no asem ne ya wosere ho ofoso metimi aka chawo se complex issue pa ba kwa ba beto ya so this year and this particular case ya yeti sui enye betesa but me maami a owo yanim hasenu ma no ote awade na se no kwa bi so me ye de ne ho yaw kakra wadi nkan ya ba hasenu mo nansen ye bisa ne se papa ne che dan no wo se ane e ma wono ne ma na recording wo ho
o so tia nya me ya adomo a bre ne ko china ye besa atena so ne ma bo recording ni nyina asem bi ye beka no office obi ano ye record e mo Oforisuo be ma kura ka cho se kone koda sumye so na wo ba beka asem foforo de ya kire ye ada wo ka kire ye se papa na chedan no de wo ma no wa mo obi ama akoma ena so ka kire ye se ya bisa wo sa wo ye will papa ne ye will to wan kan kire se eyi ni wo lawyer ho but ena so ba beka kire se papa ne ye will na mom e wo lawyer ne ho ye tia asem wo ha se no pa ena asem bia beka bia no e wo ho o kire betimi aye de tene eyi ho ne de abrew it is how ka say papa ne ye will and now wanya o ye will do we say ye hwa will ni mu a wo say e wo lawyer ne ho a that means say busia ne na eyi ni nyina na ma ne nyina no as if say won pese won be hu will ni mu ana asesen ena yan so kura no kura sem be na wo ba be ka kire wa ase no eno pe ena ne wo issue won ho apart from that mami ya wase ni kunu ni nua be ma na wale mami nsu no me ye de ne ho yaw as if so mu wo mami hu tirim kakakra sawa wale ni kuro mu ni na de waso ne be ya amamle no awade ni wo bie papa ne kura ka se wo mpe wo ba no na mu mama ne no wantimi ankwanko ye so no ene wase waje tumo se till date papa no na yere ne maame no but asem ne kura poko court e ma papa no kura so yi dan ni bi di ama maame ne se ne chefa no eti maame no wonya yiri bie mbatiri nua ba na betena se no mo se wo ye yere e dia na maame we se wode aye papa we se nua ni kunu ni nua ba no e ho na menti ase awie ena dia mensa akoso bia mu ye adopted child na na adopted son no Oforisuo be ma akwada yi maame betena ase no se 2 years ena onu akasa ni kunu ni nua ba na wale papa wa firi mu ena won mu nya ba ena obechi akwada no eti maame ne kula kofia papa ne mpese maame ne behu akwada no because onim se bia oba abegina ko eti usha papa no ka akwada no e de hye ne yam eti yentimi nkasa because or adopting into no won ka japade no but ye de me suggest say ye de be mamranimfo Nyankopon ya adoma wo kene ko na sa particular DNA no so a maame no so ba na ebe ya ye de bi ato ye television yisu ama amanfo ehun so no ye be bi a kira ko ho ne ye bi akokira mu say ampasa ase nom ene ye be ye no wom sa papa ni ho bia mu de na so ye be nya obi ateke ne sample wa busua ni mu maame ne wo ho akwada ne wo ho ye betimi anya sample aye hwehwe sampa wo ye ne ba na sa wonya ne ba ene all the same so wonya ne bo so ye ne bo maame na obetena so ne na ene wo akwada de wo wonya ne dan chefa eti akwada na bia japade ni chemu no nkaye na aka ne ye cha ye be ka cha se bia wonya ne bentene bia se ya na sese but so that Asem we say no ni bua no Oforisuo be ma akwaya sabese paniko na abaye pase ne banim before mu mesusu say ye fama mranim fo na ne mranim ne maame ne mranim ne awo say ya friday say we ne won ho no won mu nyina anya papa ne fie na okosi ne pekino efie na wasi ne ha se no ne nyina na japade maame na wa kan mem ase no maame ote ase no no ye ka say bia ho ne ye be ma ne krom nti no bia be ma na busuafo ana say ne ba ya ofiri ho ne nko adea maame wo chafa wom ne man ne yi wo mu se nchen so ya krata akrampo so se bia nkwada na ode maame de na ba wale wo mu no wono so de ayo mo makrampo de ne kebeka wo maka but wa anya sa ne de maame ya japade bia ne wo na until say de ne no so ye behwehwe mu ye ehu sampa if you right channel the buy ye no sa ne ba no so aya so anya ne ba no so no ene ya bibia so na busuafo no anase ne japade no so no wo mu bi enti abusua no so chefe wo mu no ye behwe se mra ba ye adwuma de sevata abusua no ye de be ma wo mu de odi ade akrampo no already o chefa wo mu dada so we bibi na se wo se ye cha ye be hwamle kwan so se pepepe ye ene fan ye ebe koso na asumdwe nso so ai ne wo muntam no ye be hwase ye be hwa ma asumdwe nso de hene ama ba ko ye nso aye adwuma wo muntiam ye ma me nka na koma to mo ma pressure bia mefa no wo nkokum nipa asam na aba ena asem we se so ye na usual one a etesi entro nka na koma to no yem de safata se wo yele etia wade the first one no eno nche se wo de etwa fata so adma no ye fa ma no to Oforisuo be ma sa na meka ye be hwa de amamrani fo no ma de akire na de be firi mu ababia na ya hwe aka asolve me dase okay obo heba and medical research center orofo yenko obo ho yenko tue ya de ase na obo heba and medical research center o wado ato adumanu so for maame
dokono no ono no edidi enhwani mu orofo research no medical ka cho say yenkodo sodoso yenhwehwe ye hu yade no ye de dro papa akan saa no obo odi ne dwuma orofo say ye payade atu ase pa de a wo so yade bibire biada ye fa meda no na wontu ase emfa emaw wo mo na de wodin heba betes abadwa so enam sa yade biada sisi yade biada ni nyina da awe ye odin heba betes na wo de prekese pada ene ba ye wo no preke no wanyini chen odin no na preke senche ni a wo ye no mojawe anemia wo ba sa wonyem na se onunununum bia ebeboa ama omuja no aye kama pa na wo ka kire wo se sa prekese pardon immune booster dropa eno tiyenko na yenkotobi ebeboa kama 0257472506 0257472506 obo heba the medical research center abe heba clinic Dr. Sompa Dr. Asagro mamia be uko ya de bibre biada yefa koda mamia be na wontu ase emfa emaye fibroid na hepatitis diabetes na whole heart no prostate cancer yinada orofo otu ase te wo de bibidro so e de tu yade yase tan so patapa nu site ho e da be heba clinic wo 0243345392 0243345392 yakwa mamia be ho brukutu ya bemanso eye brukutu akakadu na yimu mase tenkom aponto abedinto no ye party ahodo no na sade brukutu ne sitie no akakadu na munimu adwo ne sa ho utimiti bidi hangover bi anim orofo woni fie du nwatwemfo asem koso obapemfo emfo asem enko brukutu so na mom owuwie obetumi anu brukutu ni bi ebebo apa Food and Drug Authority wa the stamp na su dimayam se brukutu yetumi ton pap ene ba bi eton sa etun sa bia 0244620294 0244620294 Lawson Heba wo frɛw na Lawson Heba se wode enupapa pa no abadwa so na de ode asaba be wi akiri kura de na no de pa durema bitters no ne capsules so eka ho wode Lawson Heba me sha abadwa so Lawson lock me sha abadwa so orofo ye konye kotobi ne afa ne adwuma na durema bitters no kura de twitwa bi bubobi na nwoma enkonka aponto abadintuo no nyina da ubetumi de ayo na sa durema bitters no wode nyubra na ye yo enu ti esan ye duru ebeboa wi papa yenko na yenkotobi ba bia to nsa tu san nyina da okwa ubenya bia to na mpo udi bia kogu pabum no ato no wate so emfa so amanyoma akonkai 0242133577 0242133577 na nyoma enkonkai emma odofo bia de edosu bia edoso pa na bia me kanfo elema wanyumire de eye club eno ti ene ye kanfo a kire say bia de eno ane club orofo udidi apebibo na onum wie na onya aduane no apɛ ba ko asinchen utwa na di piano ebema we de na boma se tinkomo ho be fe pa bia club asem na make kire orofo eduru ba bia nipa bodom pem no aponto na badinto no ayidwo no ubetumi de club bia no ayen efiri se de den saye no udi nsuo ya enye yie na de den saye no eno ne club bia no na make kanfo na me de amaw bia de eno ane club na uni mfie du nwatwemfo asem koso ba pefo club bia no enfo asem enkoso kura kobobi ne twitwa bi club bia no de ano den na se frigi nye yima wa ho atiatesuo no no ye kama pa the nation sanka obozi ogozo mahina na nakwasi bosompra wotie otumfo betwani no awrade nshira no nshira yura opunsu otumfo setu ba mi obia ne wo fa mechia na numere awrade onkoso mpagana na onyane kase obozo yase aboa tefere so otom kukumu a na wanyamane wodi abene oyeda ya beso obonkum ni nifa nkomo omudi iflachiri ebabisi animu a enokore da ho na ne kan yesei na matete mpanimfu nyansam no na dodo kododom ba bi obi a ususu se udidi ko awasum baju wo no no wadidi ko but ye ne na mafo ya ntesa akasa na se ndia ye bibi te se usi so na udi ngomo etesa na ya ye tribalism but ya na wi yese ntina mpanimfu di wo ngomo san se di ebesi ye ntia na mpanimfu ye nyansafo se so no anwune ne wale ne yonko anwune a omuni mo mamamre ombe yoki asantini wale odi amuni mamamre mfantini nim na mamre wale ne yesu atrenti no dipa na ye na woka wasi ayifu odi enti no kore da ho no ye nka ebase ya na hunu ne yete
Nkomo mbedi ye nyina me heda te akire wo hedi obi wo ya za se maami di obekan de na akiri no onte saa but me tie nkomo ni di ni nsem wo kanya no yi adanse wa heya abrantie so tena se na busa na oni bibi aka iwie questions maami bebusa ni nyina akire se enokure bi wo baabi ada na ye de nokure ni isie me se mesese osisi pirisi obi sisi wa sisi bi sasa bonsam kura ne bawu ntimi hunu sa asam ye nokure na me ka wie na no na de mbekọ asamado a me kra bojo so sa ni mumu a wo mama kwa asamado no wu a wo de chenebo yen hwa de enti na meka ne ameka nyina papa na asem no kura de ne kura nkomokazi ye hyewo a be ye mra mu no otia no ne be yi ano wakana utimi se ye wo bibi tia asa ye mpeza ade ne beda ba bieda enye fe ye mobra sa eye den ya waware eye den ya wo be ware se wo ware so waware so waware edifane se wukuna firim na wunya nkofuo firi nchen na mo ma ne kosa de ekoyi a wani beje eno na wani nyia na awurade asema ka ajo se ni ampasa afoforo nyama o ya ye sa afa mo omo from akurai maame baaye ni oba be kaaye o hu akura no ko oba ye mfa njenzo maame na di we bidao e kiese niema mu na na aye dene ena wakuma wakwa aware pa hu ze ni kunu nzam wo bie ena wase bra ye kura nya ba de na maame nyi bi na me hwe no e de na ya ye yi anka otena yi na ye se o makuma kunu no na sika won se ye onu ya be ma no sika won nsam kakra na wunum na nkura ne hwe mu ya yi na bi obaje baako ampa o ma hwe ne kama eno no o ma wie no be meja pade mfa won ne a wo beka mani pan sama kura na me on fili papa wo ye ma abrandie yi ene wo kasa aso munya bandina o mbaba be dia kura sai ye no kura mpa no munya bandina o mbaje wo ba ne dia den dia ne test na test papa no nya ne ba no be ye no kure efiri se papa ne kwa wo hunu se ontimi nwo enti no ko pa ba ne bi adopt ye wan na wogidi ye so betima wo no ko adopt ba atie ni woni ba ko ji obi abeka ho ne woni ba na tim so akoba bia hu so wo anya ye hwade ba akopa bi wo hanati asem bi ase wa wale first woni na ho enu nti akwaji obi ene na betena sikan na won ware ne be hie mu na no de obewo ye first one and man sikan na benya ba 10 ne so be fa na 10 na wo dada onwo ya ke kase maami ye bonini no okura ne mada dan dia chezo otimi wo papa ne ne tena wa ntimi ne 10 ne so anwo edi no hem fifia ede no no kwa ye magic enya asa aba no asamba na asumbie wo amumi emfa nto ba bieda ne nyina ye kra me ne yankonkwa yanim ye nua ba ma no ye dia no wa hwede ne nkwa awie dia na ajapade be ye wa ye ukunu no wa hwede ne nkwa awie dia na ajapade be ye wa wo so papa no wa hwede ne nkwa awie dia na ajapade be ye a dia ketua bi ye ya ye busa na ka wai ene ye busa ase ka na ebedidi ye ho a ye so ye nwu ase ye nya ho ase emeye hwe ma ye akume free papa baako ene maame baako ntino emoja ewo papa wa wuni mu no yebetumi dia kogina so dia ko edi